DLFM 106.9. I paid you a tea and most of the was I see so. A baby a trouble near Tisumu. Na Eriasia Fedia Katayani. Then so then Yanko poor the appear Haimu. And Nunti Eriasia man saying and 20 an pay. Nayantonio Camfu Tradian Point Yanko Misana Frana Kue Wunti. And then Yahoo Hai. Nice one from Charles Kodofosu, Daddy Lumba, living legend. The Watia Mono was song, and Senate the Watia so as I said earlier. And a pay and faster than our trading point and coupon kwame, so as I my Enquires. And a pay a can't as a fire and so I can't be. Ebane sanu agidie ba kwa ye gina so de kasa ne se ayire mo bete ehum bebo ayire mo be fa wiem ehum betu asoroche na no be ye den na enso se nyankopon te koduo no mu a obonto ntime mfa ye ntime so amen. Ebusia, you can check the time from the studios exactly 49:06. Media the Okogyeabour Ocran and Yawada October Bosume de Toswedu. If it's champagne near Juno and 9. And it's a new day the Lord has made. Yes, in Kunyai, as I see a bob powder bushre. And when Yankupo Dinimu, now you can't tell what you are saying. Well, bet me attempt here. Then soon Kunimidi went to be Nick. And a pay a man saying, you know, Jitum say 1 year rade. And until once we are counted among the living, we don't need to relent on our effort to praise his name. Nidin at the jar Rastafari. Nidoba Yashua Messiah. Nimojana Enquires. Yes, in Kunebia and the Ghana for bedding Como. And in the presence of Roman Father, the Spirit is here. At the same time, in the absence of Roman Father, my servants are here. The day the Okogyeabour meeting at the Roman Father, the new running mate in town, the youngest running mate in town, Eurade Emojamuno. Now, in the history of Ghana, Anon Kwansone running mate here. Eurade ni teacup with him the garden penning for assembly any ho. Ye can't papa amon can't chano. Ye can't bonedi amobeka. And that way, as a papa and quetchy. And until Roma baby, I will be animated for the opportunity given. And we are here to carry the baton to serve the good people of Ghana. Maminya will message. Yenin Komo, Yamaya Huakwaba. Anidaso Wɔhɔ Obia morning show no any live on DLFM 1069 on Facebook. DJ Omarion behind 1 and 2. Putting things together. What's up on also yeah, Juma? 0593
40 65 65. Odo message brema making kind. And pay a man saying in about to my canfu trade yampon. Now when him say and there da ponda we are singing in a yes on more. Yade air say a nipa wadring. A basis is so. I dream how ye be boy who buy a free side and on the 10th of October every year, World Health Organization declared 1992 into exactly 32 years on since the introduction of World Mental Health Day. And a International Day and a World Mental Health Day. And until years adeɛ bia no a wobɛyɛ ebetimi ama wadwenem na pomden atɔche man wobɛhwɛ ne yie pa ɛnɛ yɛbɛwuram yɛbɛkɔm into details yɛbɛdi nkɔmmɔ yɛbɛsua deɛ na emu ma no pɛ ɛyɛ yawada nyankopɔn saa de nkwa acha yɛnka biribi ntira na fra naku ɛno nti me WhatsApp no yɛ adwuma ɛyɛ 0593 40 65 65. Thanks for joining us this morning. At the same time, the program is live on Facebook. DLFM 106.9 on Facebook. My main concern be I think say Abranti and the day ede wafake. I think say bibi hane kakra. Na eneye World Mental Health Day no. I think say mo hwehwe na adwene mo betimi aboa. Ono wabasa asiso ono ade asebio sebi eye nyansasem won commented da tambia no sebi ensemhunu and then Mental Health Day. So we have a lot of people who are neatly dressed. Or my dress kama na so ebia na adwene no wo ha wo and or him life what him life. He knows the reason why I'm saying this. Mo ka say baby and be entertaining ensemhunu. The way Ghanaians are tired, including myself, Ghana for dream baby and namuno, and yes, who know, Yama Ghana for anyway. And until we do message in the brand or Facebook, also be doing come on. Yana will trade and point and crop on Kwamiase. And then so a World Mental Day, and I say a World Mental Health Day. And send Ben Apesaoka, and I'm more Ben Apesautu, send a bear sour highway, and me man, and poor foot to obey. And I bema unia bia ususu say wonam sa kwano eso. We are here to educate, to learn and to brainstorm together. Mami enko me WhatsApp no so na mini nkomo. Me pa cha do message no fa so bremia baby how the free buy na wo dia breme. We dey so now dia tattoo. Especially our WhatsApp no eso 0593 4065 another 65 0593 4065 another 65. It's my WhatsApp number. The come up. Wakaya ho anu ntini pe ho ye ne a ye ho ye wono manwanwa eya na dumo arapwa we say wafa good morning. I am watching you live from Dodowa meeting edema meya ma se bibia bokode ye de nyame ase na pe nyankopon kan ho ma brabo no asesa we say hello good morning wafa. This is Jonathan Obuade listening to you live from Dowenya. I thank God for my life and also my family. DLFM workers. Yetiamu papa. I say may God richly bless you guys. Yeah, that's someone so. And Obia munya brema ye. Unim say abuane ntakra mpanese ene na man ye kese. Enu nso entakra abuane fanyinam kwatere kwa. Enu nti yetena se say we recognize the contributions of our viewers and the listeners.
And when baby a menam no e WhatsApp no so me wi a metiasim e wo Facebook. Our message bread me e wo Facebook. And no cry be can play actually nipa. We are not here to entertain any hypocrisy. Any sycophancy. No, you be can cry. Ngade ani yensem hunu yensem hunu. Ready about say good morning Oko. Was me din Eddie Moses. Me share with life, etie with life every dowenya. Yeah, that's Moses. Ready about was say hello. One fa with din na ma hello no na the buy yeah. Anyway, ning answer we say good morning Wafanomanam. Simple. I am great to reaffirm my community tonight. I thank God for his divine protection and selection. Happy birthday to Bishop Yao Owusu Ansa of Adom FM. Papa, asum drenka ya ma happy birthday why. And until mo amuti and no person mo ben Bishop Yao Owusu Ansa of Adom FM. Na ma we say happy birthday so amaye. Oba kufu emini Obia. Etina mami ye ya kanti. Edimani tu o ni baso. Kanya mekeni mi ye yo. Bra, aya no wasi sa adwumwe so abamwate. Enyumwe is too emotional. Ede. Let us say. Edrum na bia nipa betimi atenase ya mini Obia. Me pacho obi. Nipa be pa o na so Nyankopon ta wachi a o wo mpempem. Yesu mama braba sis. Yesu mama braba no asesa. We say good morning sir. My name is Ice Prince from Tema. Ice bibia boko de. E de nyame ase papa for choosing DLFM 1069 this morning. E nyame adom. Ready about say good morning Wafa. Thank God for today. They share with life every day. Come on. And Anidaso Wɔhɔ Obia morning show a casual Mama Jean. I said the Lord is my shepherd for the day. Piano. Ewatema Newtown. I say good morning Okogyeabour. Thank God. Amen. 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 Set. Was Saku Mono. The part of Sabudi will be our nose within the birthday. I'll bet me the Bremen. Say, Obi in the birthday. I'll bet me the Bremen. So what you see? And to what the Facebook no so making card the amount Facebook no. A DLFM 106.9. Yenin come on. We say good morning. Kofi School Agboba. Thank you, Jesus. Kofi say bibi abako de. Manage the day we met. Baby I share no de e coded yen kan tirobia. Enunti Agboba for say bibi abako de. And you people shouldn't forget say me ye mayor. Me ye wulomo ewo Agboba. Enunti Kofi School ya da say. Ayana wa catch them Master Kujo say. Bibi ni aya wonya botre wonni nua na anya asem ya wonya botre mun kan kire Master Kujo say bibi ase ye de e de nyame ase nyame wo mremo bia ready about say asedan kan Onyankopon amen and amen wo fa ya oteshi wo fa bibi abako de we say amen Augustina Kofi baby adi free buy de wan fa nkan ho nenso ni nyina ye Obakofo mini Obia etina mami ye ya kan me de mane tu ni paso ntia we see today is my soul day. I thank God for my life from Oseya Ojakobu Abuabo this year. Osei se bibi aboko de na da boni ni nyina se eto ya wada edin ne nsesa ye frɛ no ayawo enu ntimu ene yawo ene yafo ye tia mo papa we say good morning Okogyeabour. Thank you Jesus. Amen. Mefia from Tema Community 10. Today is my birthday and a happy birthday goes out to you Ma Efia of Tema Community 10. Nyame wo nhyira mo papa mo ene mo di mo birthday mo mfa ne nyina nso emra me mete ha no mo a mete ha ma mansan adom Fredito was say hi and one other buy
deɛ wɔtwerɛ no curating a deɛ wɔkan bɛka ati ɛba saa deɛ wɔtie nso adwenem bɛyɛ ne na hey story pa obi di aba sɛ metimi akan ɛdɔɔso sene wɔkra baatan ho nwen Erade wa mremo Obia. Where the aba? I say good morning. Medin at the Richard Menu from Bechere Soda Line. Happy. Oh, he ain't in any pan or yang. Yet, what a tea and Tientimin Conipem. And yet there be answered in him Guasi and Babakas, as some wish out whom crying. It's a fantastic good morning to you, Wafa. I thank God for my life and my family. Congratulations to my son, Stephen Kwabena Ejay. Warieke UST Senior High. I say my name is Mr. Dennis Ejay Katamanso. We pray for a retentive memory. Emma Yenuano say Yankopong. Yankopong kwaswa no amfa nante. Ede nyamese. Nye da bia ne to betete ama nipa pu abehwe yan da bi da. We was say good morning. Morris Olivia. Wamfa ne diama. Nemom ahafe no wadi aba. Was my name is Olivia from Adenta. I thank God for my life and that of my family. Ebusuane dase papa. Baby amegyina nyina no eye WhatsApp mi wi a mesaba WhatsApp mesaba Facebook. Fa ne nyina ahia me wo ho. Eye DLFM 1069 FM. We say fantastic good morning my kind adabra pani me da se. Nyeda bia na nimguase ne beba anopa ehia wo hu nkran. I say ya Jacobu I think some my kind that wo dia wo ba yenti. We was say good morning Wafa. Glory be to God. Amen amen amen. Nana ama Owusuya from Awoshi. Awoshi for say bibia bokọ de. We was say me din at the 49 nana amansia chereben, amansia premre, amansia kwetia combine. We say thank God for my life and for the opportunity to be able to see the light. We say hey Wafa. Today be today. We go sleep tomorrow. Simple cry. Erade wa mremo Obia. We say good morning Wafa. Me did the gladdest from Dodoa. Thank you Jesus. Amen amen amen. Hey, WhatsApp messages ne doso. Erade etemus. Etemus baby hinintosi abomu. Mama nko WhatsApp no so. Baby me WhatsApp on me are kakra. Mama nko Facebook no so. O Marion say bibi aboko de. Simple kura be yenti. Hey, media chira min kind messages ni wie o. Hey, ewurade. I say why yes workings now dey see awiam no wudie netu and na ya wada. Me kind ni nyina. We say greetings to all my workers in Little Ghana. Ewatema wasini din ade madam Faustina yachia wo bia adwumefo nyina yachia mo ewo Nitel Ghana bia beje so ai wo hiam kura nyagidie aboa papon wo se ebeka seconds ama wo de second to nimu kura no a wo bedi hene ewo nipa kon ho. Now, I'm Frank Nero, and I say I am watching you live from Suhum Runabout, Morvim. Udru Suhum Runabout Honomua, Trophy B, I am to Trophy. I'm saying, oh, we are no pay. You know who are we? Not it. And I'll be you better. We will say hello, good morning, Wafa. I thank God for the life of my fellow workers. Wafa, please tell them to stop sleeping in the bus this early morning. Shout out to my boss, Baba Kakape. It's my name from Ashaiman. Yes, more that will come. Munti money na de ache. Mo makatra wo mo. Media me your smartphone.
We was a good morning. Today is my sore day. Mamiya from Community 25, Rowena. Was it thank God for my life and my children's life. And my friend that's it. We say good morning, Wafa. Thank you, Jesus. It's me, Kofi man from Ashaiman Diamond City. Kofi say Bibia Boko dear. Nyanko Ponya Hai. Nwanya Kania. Jimso Amen. Ano pay me dear chira. Mobema me adane software by force. Nenso I will use software person bomb chair. Me suma dodgen. Momentum for her. Omara nan Demi Kenya no ano. Said your message is recent time on one media chira. This am koye soakings ba ade amuye ya chira say. Nyamisha wan we shawa. So ida na we shaswa. Na bu Eugene ankie. Odi wa ina. So nyamisha wan we shawo. So ida na we shaswa. Yo fosu ya don't be me. Mame Enquiries every Facebook no eso. E hono so atemu pa. Na slide the senior o message adeba ye minti min kind and kind china because ehu hia. It is not relevant this morning, but I say em some de motena asase so no mote NPP ni NDC no mo anti hwi biem ofake moja no bia enye hwe ene eye mental health day nti bibia timisi aminta so piaga we di fiachima safo aba wo so Okogyeabour. The program is live, me da say Nana Aisha and was say good morning Wofa me da say papa mame akosua yeboa and was say thank God for another beautiful day. We are much grateful to you, God. Good morning, Wofa Gangster Cat. I am listening to you live from OEB Valley View. Yetia Valley View for na Ata Sarah and was say good morning, Gangster Cat. Thank God for my life. Let us say Kofi Parliament and was it the best morning show ever. I am listening to you live, loud and clear. Aguna Bobikuma in the central region. Amwa Frank Nero and was I am watching you live inside Suhum Runabout. Dela o affair. Hey, me wafasi. Adano me hu no an waje wam wo yira yesef nhyiaboa ma hu ne biem. Hey, Dela. Hey, wafasi foi. Ebi abayifu ana. Hey, wase wafa papa bi. It is beautiful morning and I am here to say thank you Jesus. Amen. Stay blessed wafa. Me wafasi won so stay blessed. Na me won shira pa. Nanaba Donald Frank was it good morning Wafa. I am watching you live from Taiso in the Tyne district. Yeah, that's it. That Obia. Yeah, was sorry. Was it good morning Wafa? Me pam cho mo nyina mo ntu mi camera, mo mra Facebook no so. Hey, mo mra. For messages ni nyina bra tigum. Ye ba kenkan ni nyina. Yeah, was sorry. Was it good morning Wafa? Hina ya wasare wa 153 amma nenso ne nyina ye Juliet Akwa was say thank God for my family ebusuana da se wo hine Laurentia Ata and was say for good morning thank God for another day. DLFM 106.9. Yesin konya so yi ye be sorry ha je se no nkona bo se no nkona mo ye ase yesi ha nie na ene eye manager Simon Governor general manager Emma New Lucky Electricals North Legon branch manager
And then your birthday. Happy birthday. Goes out to you, manager Simon. Your born name and say governor. What you my phone in say your mom happy birthday. Especially Damien Bismarck. Na sister Koko no de me kasa me kai ne din na me boa. Na me di akohwie. Na me di ntro. Me kai ne din. Nenso no all the staff. Adwumefo amon ewo New Lucky Electricals. North Legon branch direct opposite DLFM. Adjacent to Wisconsin International University College. Yejina mu nyina na mu I will share mu general manager Simon governor happy birthday. Na enran so eya me wofa Mr. Emmanuel Akwesi Menu Buachi Iyadom, the Chief Executive Officer for GCAM Engineering Company Limited. Yesterday was your birthday. Wofa nyamishra o nyamenka ho mu amudi mu birthday enu amantie ye mamu nyina belated birthday. Mu amudi ne nenso ayanya we ye mamu nyina belated birthday. Munsu amubedi ne wachina ne anya we ne nso no ye mamu birthday in advance. Nyamenshira mu ati ase we dia ba wose medin e de Pedro wa Madina Cruz. Was I am watching the best show live from Indianapolis, Kumasi Town, also Kesben Junction. And I say, Papa, Yetia Santa Mainso. Nanyamia Domo and Yebeko Edreso. Na Edreso for Moye. Wahine baako ani din ya mede eye adweso ban hene ye fra no nana afrani ogu ekuro okese hwe nana wachiri nsem hunu enu nti adweso man hene nana afrani ogu ekuro okese nana se bibia abokode adweso hima nana ya asanto a wotoso mienu Oba besia wo twatwe ne bo si ne bo e ma mrantie tiguo ye fra no kan tamanto kodua ba kanka mo aye Enquiries yehu ne mudro nana ya asanto a na me kwa ye adwuma e wa dweso between 2018 and 2019 ana me hu se adweso man hene Nana afrani ogu ekuro okese nana nani adin brutal Oh nana ni adin enti DJ Omarion ayakrado mame nkwadwoso enkodi nkomo mra nka me ne wo ko nkran suban nti wo besi wadwisu kronum DLFM 106.9 DLFM 106.9 let's go. If you're my boy, Subama Wangarapu, if you see this one who cry, Wunduru, Subama, see this Jasso Cry, Wunduru, Subama, the fear, see this DLFM 106.9 see this get on, feeding. See together, see this DLFM 106.9 Aya to be the actually to be na ho afa de ntimi nkire suban yenfa yenkwe ho afa nkire suban me dia ho afa bi atia mena madani akwa o abua wo kire ben abua wo kire bi mani ejire bi ho afa ntia mena o kire bi ngikami o wo share me bobi se kaso be o ibe me dra me num me atena se papa
And you know, my former GKM Engineering Company Limited. Especially Wafa Kwame. Wafa Sabi Biabakwadia. Wafa Ensro. Metiasi, what Yasi? Sebi Empanese Ubibi. Any Imamwa Nanjia Yafua Wintimin Ribi. Nade. Na adwumafoɔ ni nyinaa say one more at the belated birthday. Wish equal Adema Mr. Emmanuel E.A. Manu Boachi Adom, the Chief Executive Officer for GKM Engineering Company Limited. Bema. Na Miami ni Nyansa Chairman and I abodi. Chairman, say we're the new car owner in town. Nyansa Chairman and I abodi. Akrasa bibi abakode. One dia woni continue kofi obo minim dia owan nantuo mia menuan eye be ya na kamene wa na ekwankran afia bafo zama golepo ate sibisu kono kura wunduru oye timani soa sibisu jaso kura wunchamu asita ya fomyo sibisu asita na dia afono me mankan na meboa Nanso yeni nkomo ne ensa ye ho yade anopa yi give us peak capsules a premature ejaculation ye duro be ma wo duro mpamu atwera obetene dadadadadadada wo busa na wose ye no anama bre wa bre ada nsem hunu kwa ejojo hunu ejojo kankan eni nti be ma de wo duro mpamu a eya na wasi wo sheki wo so power na wabutu ani tie wo mpam se edre eye give us peak capsules Emma Omema yetimi konkan be mebi ho no ane trauma esosini DJ Omari oti nanso oduru mpamu boy wedru eye give us peak capsules pino ejina ho ma bibi o nanso wuntimi pronounce ni nyina ebra mebu a Omari onam haye wono obedi kokokura no a wonom give us peak capsules any amani any wo punish nipa which the one me cancel hunu give us coke capsules eye koko obi ohonmu a entua nanimu a netua ne to wontime ntena se ana bema wonamo anu a pocket ne wa sugar abusa na wase me toge wo boa bibi hye baabi me pacha wo ba koko ha wadwen amaman ne ayemtim wobi wo hono a wakọ ha dan efie wura agine sika kese efie hono mo agya na bia no wonko oso da adenti abosome ayemtim enti wontime nko wakwakoye no asore hwe ma enso bosome bia nso otua toilet fee bra wo jade me se wo jade a me pacha wedro give us coke capsules ebe ma yemtim na nko they will give us herbal mister eboa boost immune system eba na sanu a wotim di yade bia so nkonim ehihye ni padua no ye will give us GC mister in the capsules and also the man pay the santre den croissant dwi ba to nwura titi wuti na woda ahofe entere so banda e man bi ho ofe nanso niema wa baabi wedro give us GC mister wotisa wanhwe na se wantu ase a anhwe na edin carbon bi aba ho eba na sanu a be ma ne ba vamus obesa adwane Bia yeton no bia no herbal shops, chemical shops. For ni chire mu ewo ho. Na mum sa opedudu atu a na wa frɛ 0543 22 24 70. Enye no ane simple. Uko school papa na oka 70. No adene unkwa na uni. Yani ye kan 70. Abrewa kurati ase. DJ Omaro kan 70. 20 30 40. Say ya dear. Midima fu poku ase magira won kran. Simple. Midima fu poku ase magira akra. Doctor Edu Jemfi. Midima fu herbal clinic ababe PM ewo poku ase. Me part of one chire mu ho yade ban ya eye stroke ana. Me part of yade ba ko pe ana wo mu ntime nsa.
jimi eno de ho adro ni ho ho adro wa adwene mu ana me paacha obi a wawuo ye ntimi nsanfa ne mankwam na emom se nipa na komante na se wo home nko ade a doctor Edu Jenfi, Dr. Time Daso, Midima for Herbal Clinic, Ewo Poku Asamaira, Ewon Cran, and until for Nichile Mohawate, Bibia Bay fine. Fred Doctor Ewo 0244774282 and a 050072 another 7215. Adime wampa me patro se woni sika wontimi nkwankwada dialysis so enu nti se obre bo no ene wo sa no wo kidney eho aba problem wan hwe ya do be kwanse do efri se kidney no hu ekum nipa ntantam kura chen HIV AIDS sa ya de no me patro wada e kan wo a na kire se woni nkwa eto nkwanta amapa kidney the kidney aya ebusuya bi menkai ebusuya bi yawo na the kidney aya ebusuya bi saa ya de na ekan wa ebedi hu sika nyina enu achi no wo manipa no nkwan so da enu ntimesre wa da prevention is better than cure the one fast be was provision is better than cure enu ntibomode sa no pai woni Victor Nana Dankwa Vicdank Healthcare ebebo mpudimpu me pacha wonom e was Spinters Road Coca-Cola behind Standard Chartered Bank no bomode pa na yemfa wo ko na fe bibia nye kama wo brebo ade ba ko aye science kakra e wo anyina se RC primary ene anyina se LHSS ewie ye to aso e wo bosome senior high e wo bosome fre ho brofo ba ko aye ti ase pa no ene se ye se brebo ne dwumadi a edie e wo nipadua no no e ye detoxification se wo di aduane bi wo num nso bi na se wudro wo mu a e ye brebo na dwuma ne se wo be ye wudro na fri mu enu nti se brebo no ho toche made na kire se wonam kwatere kwa enu nti bomode se woni Victor Nana Dankwa Vicdank Healthcare ebebo mponi mpu enu nti defo ni kire mu I was Spinters Road Coca-Cola wo ben Standard Chartered Bank no me patch of 0549 95 12 11 and a 0502 661 346 and open me kasasa yesu. You can be the luckiest. You so can be luckiest. And you're luckiest. The luckiest. Oh, the luckiest. And until bomade so be fa with telephone, mobile phone. Now what dial *712#. And you follow the prompts. You can also be the luckiest. And the sikeni ho. And until baby obe fa obenye sika no say ye kwampa. Na say a legitimate means in kwadi abra. Faso na pe. Ning na no say wo be dial *712#. Na wo biam. Eno na so for pani kwaku bofo. Wo say amaru akizi azibiambiam. Ayakikiri was ayakirika. Me pacha asase. Ehunsem eye pinso. Na o to asase won kran han mu amoni na hosa boa wo. Wutimi hia branch ababawa anka ne ho fefefe. And it is scientifically proven say every matured human being has 32 teeth. Na esen so yachemu 9 esen yachemu 9. Ye wo molars, ye wo premolars, ye wo incisors and ye wo cannon. Enti utimi hia branch na babawa na ne se no ye dwiri nyina gu na ka mienu penetu ani mu se kura twema. Me pa cha ade ba akopɛ ana adwiri ni pɛ se agu won kran ha pa ɛyɛ langard fo enti wo to asase pa na so anhwɛ ni a o Marion langard bedwiri wo se agu mu a enti ene abrante ntimi ni koliko wontimi ni banche akrakuro ana wontimi nso ni banfo bese so ni banfo bese awios ye fra ne banfo bese abrante se wontimi ani bia enya bibia wo dodom se no molars and premolars no eni ho
Langard for adwiri nyina gu na aka mienu ana etu eni muntu wuhia no a wo bekasa akranti a wo kwakwe kire se ehu o enu nti wo to asase amoni na honte sade Langard bebu mfie gum enu nti the company ba ko pe wo mo nsase no eye tried and tested eye potential real estate investment limited Potential Real Estate Investments Limited. Yeah, one sassano ye ton every half plot aircro open stadium ye betwa ma. Na man so sem bia ne so eno nti obroni se aya litigation free land. Ye obi ododo wa Apollonia Side Hills. Ye obi ododo nya Enquires ha. Ye here ne se go be free Potential Real Estate Investments Limited. Chenche bi beti medini pe wu eno ntino hwehwe wonom ewo off Ashaiman Mesha Camp Road wo ben Tulaku police station no sa police station na bedu na traffic ya che na police fa ka na to so no sa traffic na meka ho asem no munim na sa Ashaiman Tulaku police station ho no wo bedu na traffic ya che na police fa na ka na to so wo bedu na oshankani gina kwam na police for na come na to so one more adria one more drink ye frɛ wonom Tulaku police station the part of one chire mo ho e ho na behunu Potential Real Estate Investments Limited akwadwura dwuma asam koto abosi for ye besi wo modwe so enu nti ne frɛ wonom 0541 1963-64 0541 1963-64 and 0242-36-5228. Potential Real Estate, your trusted partner in land sales. Hey, bro, for the moody beat that time with your Juliet Aqua, let us say Anna Tony and Obia. Tony Akomia, sorry. Tony Akomia. Was say glory be to God. I am +1 today. And your happy birthday. And a blessed son. 2 p.m. Asante Mampo. Happy glorious birthday to Oba Akoto, aka Mother of Chronom Kwapra Market. Mother, enjoy your day. But still, Mate, Medasi, and in some who are the attack to a main kind and then kind of Ana pagana fo nyina nyintum se yedi ahyiamu yin medie de Okogyeabour Ocran dwumadie ne din ade Anidaso Wɔhɔ Obia radio station ne din DLFM that the Lumba FM 106.9 ana me DJ enso DJ Omarion yedi ahyiamu a nyankopon di mu ana yebedi nkomo yi DLFM 106.9 DLFM 106.9 DLFM Anope nyankopon sane na wamra me na dwuma wonfa Okogyeabour se tonturo wadrobe no wonka samfa no munkyira dom ne mpempem yesi nkonya say we are here to educate, inform and to entertain. We don't just criticize, but we criticize to build but not to break. We are here to heighten, to deepen the moral fiber of the Republic of Ghana, but not to deepen the anxieties of the people. Me wa Charles Kofi Dubin. Why your friend or Elder Dubin? Pentecost Church. Sebrepo Mesha Camp. Wafa medase papa mechiawa no pay. And to the entire family wafata. Ebusuanum wafata na ye kokko pa anti ye friend wo yibo. Wonim say ye friend wo bi say oyibo a kire say nipa ne ye kokko. Enti me wafata wo ye kokko pa wo busuanum. Ye friend wo yibo wafa na wonti ase wo boa wo po beti ase. Mame Enchia Pastor Williams.
And to my biological brother, I trust my leg. Musuku. And to you, Stonash, Portia Ejeba. And to you, Sister Kosi, Sister Maggie, and Sister Mary. Me, a matter time a chinya some kutua ukrumano. Na sa ubodi gramo ewo nungwa barrier. Eye ni odai Aiku Road. Baby ana spinal clinic ni wonu a. Eho ana Stonash wo. Eho ana Sister Kosi wo. Ana se udru kwadwoku kaso anyanya no. Eho na Sister Maggie wo. Ye chia ye ne abusua ni nyina. Ana Sister Mary nso. Ewo Teshi. Is this C5 or 3 block? Any of them a Teshi. Me pato if you had more way any power war bay for pa a Kofitela. Obia nim dada. Me pam to asia, me pam to asia, me pam to asia. Enti Nyankopon asani anopa yi obekasa afa Okogyeabour mu na oman ni nyina asua de na mame mokofi tela kutia kakra mesre no ada Nyankopon wona usakra nipa wona wodane wo hene so akoma ema ne beye po ema wo ya de papa wo se wo hene akoma eda wo awurade wo nsam wo dan to ba bia wo pe awurade anopa me mpa ye nyina no ene se Kofi Taylor wo nipa bofo wo baifo enu nti mesre wada sesa no ema me DLFM. DLFM 106.9. Empire yebo ediama Kofi Taylor no pay eni ese Nyankopon se san brantie ema yen efri se akade ba ko pe na enkwagye no wanya bi ene se be ma bekasa afedie be yie no meja to awurade sesan me edwaman sesan no oh awurade ehu adia ba ko a ma DLFM eso ye den ni se Kofi if you have bibia bi wa ha mebua ensem hunu ubenya ne ve ensem hunu ubenya ne ve Sesamia tamwafwa sesamia ahano se ekobasa ye njiwani a yebetimi ajiwani a wanhwe a wontime nya adwuma. It's one of our attributes. Yes, we are the answer. Yetimi sua ma wote ase. Ye kira de answer yetimi kira ma wote ase. Ye bo onwum a DJ sini timi bo ma wote ase. Say ye num tin so a ye bonsu asoso yetimi nom e matata kwashi no ho so wadi milo e ba krom ha. Na ensemu hunu so dia ye di ni ve Kofi bebi abakọ de. Yami adu me shedi. O bomb is same. Ose dey. Friends we need to say me. And I will catch me say also same. Na nka mo de anyum. Enyum na last me to ye. Anyum me na to ye me nkai. Ah, Revi. Man one line. Oh. Why okay? Ah, okay. Na mun ya ya mun kwa sori ana. wo de ye no de go president. Na wo ka so o mun se same.
Me tell say you know the Presby. Abigail Baguna will be Obia or Tim and Car on friend on my first line. Hey, I do we are na and adawonate. Kodo go vie. Oh, Say anyum no adawonana. Adewonate. Every Roman or no, yeah, what all. What was I? Kofi, Oh, ye ba besua de. Mayema o man ni nyina ache. Ni entia edom ne mpempem se, obi enfa ne kasa fidie nto DLFM. Aman nyina mo hote sen. Ghana man penifo mo hote sen. Apostle John Wusu Echan o hote sen. Admitufo nyina DLFM Thomas Tebidem o hote sen. Sechre Sofu Pani Philippe Fa nsonamwa o hote sen. Asenkafo Pani Michael Frempong o hote sen. Osofu Samuel Osekwajo o hote sen. Sechre admitufo nyina mo hote sen. Ye nyina wiyo. Onyame adumuti yati ase. DLFM 106.9. Onyame adumwa metiasie. Onyame adumwa DLFM 106.9. Onyame adumwa metiasie. Wenyankopon adom tina no pay yeti ase ye ma oman ni nyina kwaba biem na ba DLFM 1069 ye ba bedi enkomo na DJ Mario no wadi wi tofia na hey o Mario apom te say o micro on apom te say Boko na da na wonko an wotu a wosre say wadi wi tofia na so was say me see if ya talent ni nyina bi wa ha o oh, telephone Susu. minim Minim so afa kwen so fo mu anyuma obo na also wale be sanyum also wale be sanyum was yes sano. Coffee o mari oti we wo yijade ebusuya ye ba besuya de me ho akwaba na said the bidin kakan wonim se ene eye daponda ewiase nyina yesi hono a ye de kakai mental health enunti on the 10th of October every year no World Health Organization anafenso no World Federation for Mental Health yesi hono se yemfa enkai adwene mu yade mental health day ene World Mental Health Day enunti womu a wonim de saade we ehwo no ebreso a woni adaje na me meti hai me gynecologist hente gynecology na mesuaye primary menye psychiatrics ana menye psychologist the scope of psychology na ye read and the kakra bi eno ye mfa ma ha na mmom ne yesi nkonya ne yaba besua de kakra nti mesere wada bra Facebook no so wo ho na ye nsua de kakra bia na wo hawo ya mebebo so yi eben wo beti wonya hu ye mepacho efiti bra empenfo eyi saada we esi ho se ye de bekaka ye ho na ye beyi esi ho e de akaka mental health no 32 years pepepe ene on the 10th of October 1992. On the 10th of October 1992. Ana ewiase amansan kubatan ya wahwe apomden eso. Metre World Health Organization WHO. Ana afenso no World Federation for Mental Health. Womu eyi ne ene da ponda ti say esi ho se. Ebre no so a oman ni nyina ni ho enkomo. Na enipa enam no so a enne da ponda ti se yedie no ye frano Richard Hunter wono na wa ye deputy general secretary at the World Federation for Mental Health wono ana wa introduce enne a ye friend say
mental health no na eda edi nkan ya wo mu di ye on the 10th of October 1992. So and exactly 32 years. But I ben na etechire. Enti ampanifo ehun say no. Ye wo yade pii no awo ho, ye wo ha wodo pii no awo nipa abrabom. Adenti kra na sese ehun hia say mental health nso say nipa wa adwene. Wahu enipa wa adwene. Ebetimi asisi so yie. Yenyi nso woni emfa nkakan. Kofi Saudi nyame adom utimi ko University of Bantama. Yeah, wofa. Mo entimisra me kan brofo na wo de abatwi mu ama me wate. Entimi pato ye kan the main objective of mental health day. But aye etachirenti nipa anampanifo ye de ebaye. De di nkan was it to raise awareness of mental health issues. Yes, to raise awareness. Mental health issues. So omo de chere say like omo person omo de chere enkrofo say mental health na ngasa no. We Eden. Isn't it mental health? And mental health is meant to reduce stress. It's reduce your stress. Kofi mi pense mu no. Mesramo brofo no aye kan no atiefo. Wo a obetimi ama me tree interpretation ewo Facebook no so na mpacho na ade abreme. Because Kofi tell am go Bantama University dey kan true Facebook. Chaso. Enti mesra wada wo se brofo ya kan ye so obetimi atira se wo twi amane a me patcho na wo de abreye e wo Facebook no so. Nipa no ntro wo twi mu wo Facebook. I want from family. Okay. Want from family Mpanchopi. To aso na me ntire. Enti the main objective wa ene ye yesi wo se eye World Mental Health Day no. Yes, botaya etechire awoma yesi won yes aye ene adwenimu ayi no. That's right. Adwenimu dey. Say adwenimu ahoden. Was it to raise awareness of mental health issues? Yes, omo chere se kwan mental health na ngasa no hanipa yenko. Sir. 2 to mobilize effort in support of mental health. When I obu say Jacob, I say mobilize and mobile phone. 106.9. And the atosum you know was say to mobilize efforts in support of mental health. Minchim. And I say me can't use a mobile phone. DLFM 106.9. Me can't use a mobile phone. Me say you what's mobilize? Me can't use a mobile phone. Ewiase afefe die nti Kofi tele ni adaje. Ewiase afefe die nyina bakona wie yo na nyame asem de timu ada. Median mama je dia ya so nyame. Ewiase afefe die nyina bakona wie yo na nyame asem de timu ada. Median mama je dia Yes, ya fe die betwa mobile phone ya Kofi kan betwam. Nyame asem tim hoda. Kofi anade me kan me boa. Nyame asem tim hoda. That's right. And it's a let's set the balls rolling. That's right. Me pacha, as I said earlier, muntie me ye pa no yensua de e wa hanomo.
I didn't catch them say and now and Vincent Fisher Makumako Aduasam Yedu exactly 32 years today since the introduction and the celebration of World Mental Health Day. Now Butayano and say to raise awareness of mental health issues and say if we are saying now what the rule actually a man science say mental health no I know ding how can into a mining and I will be in a so to create awareness, to raise awareness, yet also you know and say and son as I ye be boss idea we who the room now you one more didn't come for a victim Wahano edin kan achibinum dada I want mental health problems and unti butayano and say to mobilize effort in support of mental health and say yen say you let me up e mobi edi aboa wo mental health no edin kan edi wo munya ansa na 1992 ebeba ye founded this initiative yet also to alert the general public of their actions that can lead them into mental health issues and they say one more enya bie no so yen koso wa modawro ne yen kakai edom ne mpempem wiase amansan nyina say ye wana mo bi wo hono mo asenipa wutu a anhwe ya mental health no problem ebeba ho. These are the main objectives behind the establishment and the introduction of World Health Day, World Mental Health. Nepacha ye wo anamo enum bia enipa se utua ebetimi ama wadwene ebetimi asipia sita obedwene se nipa 5 steps to mental well-being. Nepacha abrabo bi wo hono mo ase wo bo a wo de wo hawo eba wadwene mu muntie mi yie pa anamo maako enum bi wo hono mo enipa se utua ebetimi de wo hawo abre wadwene no ane ye wa anamo maako enum bi wo hono mo so ase wudi so a etimi boa wo ema mental health no wo de ne timi gina brane etimi gina yie ema hode ba ema wadwene timi sisi so ye din kan ene se wo pese nipa wadwene mu da ho na se bio adwene mu hawo adwene mu sunsanso no wo ji wo ni wabusua firi mu na busuafo so hoto wo mo the patro Ghana ni baby antie mi ye the din kan was say connect with other people. Connect with other people. Good relationship is important for your mental well-being. Me patro anope ya wutie mi woni nipa nyon kofa tesen anope ya wutie mi woni nipa nyon kofa tesen ye was secludedness and say obi wo hono mu a wasode anope yi won kasa nipa ho baby nipa won ko ho one day wati we ni hwini mu bon no time bia no or isolation wate no no wate baby ni nyina no aya adwene mu yade and it is scientifically proven say people are almost time bia no wo isolation wo mo nkan wo ho ma nipa ho enipa kwa wo nkobi time bia no mateme ho say nipa no wan hwe yi a adwene mu yade wo betima nya bi enunti ya ba nipa dear etosum yenu enie was it be physically active was it being physically active is not only great for your physical health and active me pacha o adie bi wo hono mu a enipa se wodo hu hyemu a adwene mu hawo wontan enya bi adwene mu yade wontan enya bi was it be physically active oh say edru maybe a ye wo won mu a o se ye ko jogging wo bi wo hono mu a wotim ka se o me ko walk kakra wonim se enipa sa wo ye stressed enough ebia answer depression eba so obo o ma wotim se wa ye stressed wotim ka se o ko walk kakra ebia wo ko jogging kakra enti wotimi nante ba te se ebia some distance no onante koba eyi wo how no nyina free na adwem eno nti wo you be a physically wo you active wa mental health no etimi agina so adwene mu how wo nya bi eno nti Ghana ni ye nka ona nto so ewo mu ana se problem bi bana so hu se problem no wonim se obi wo hono mu a
wo how bi aba no so wo nyaa nkobehye ne ho akonfo me pato the moment a adwene mu ebesi wo adwene mu se wo nyaa obehye ho akonfo no me pato eye adwene mu hawo se wo nya san adwene se problem wenti mehye me ho akonfo a wo mo adwene san adwene nyina no se bieburu se bieku donto wo mo adwene mu hawo me pato se wo sa problem no na enu nti eya se hye ho akonfo wo how kitwa binti hye ho akonfo a mesra wo take a small walk wo de emenka asa to America menka asa joge nemom take a small walk wo de wan kasa wo area no nante potamo kakra na wo be nante abeba no na ebia problem no eswate enkoye mpo na ebia na eswate aba ne sa no a wo mental well-being ma wa adwene mu esi so kama yes nya de we because ena ya da ponda ewiase nyina si hon mu a ye de kai adwene mu hawo ena ya World Mental Health Day the etoso miensa was pay attention to present moment mindfulness obi hon mu a woni ne di nkomo pa na adwene ni ho obi hon mu a woni ne kasa pa na di danchen wo wanim di so na adwene mu enya ho na adwene mu e wokra enu nti ye best papa the more you mingle the more you become mentally active me pacha the atoso na was say learn new skills me pacha on say edru me bia obi ho no mo a what hodi na so odwendwen you see adwendwen bebre no etimi the problem ba enti wo the moment a adwendwen be too much no siase say bi mpo a wo ye bibi siase say bi mpo a wo ye bibi wo betimi kra mpo a hyeda say bia wo kofa book bia kenkan e pacha say wonim ade adra me kai say those days na me wo anyina se RC primary no eda me bubefuo pa no ase bia enima be hyem so no kofie over sada na me hyeda e draw nyoma te me minim drop and only me nyina yepe yeah me abstract painting oh okay yeah most of the times nangasa say me stressed out na me dwendwene bebre you know say yeah edwuma ya edwene pa a whole lot into we dwendwene bebre na yepe na mafa me painting me canvas na ma start canvas dey dem pa boy dey bobo no there be entoma na o kan canvas ya o person chire there be me time am me use oh time one yeah entoma your friend is saying esam bottle no enwura no yeah ne entoma no na esam ni gumu no no na me friend canvas oh okay nti me bobo me dua pe na ma mountain na ma start ye painting and then me paint is ebra why stressed up no yeah sure painting ana to go so be no adwene mu wada ho kama ana say me so me PS4 na me bo game because ofa me ni man bia me ni na me ni TV na one ne yere ejai aware won one ne yere ejai aware na ofa ne yere no be fa enkura no e de enkura ne koe nti man ni TV why stressed out okay e na odwene bebre unim say me ne man ne kasa Thursday o machi me be adwuma wa ha sei Friday anadwumi kofi na man na say no akonfo ekuno oh yes this is how people are traumatized because a whole lot in a cost of my dream intimidate be am make say nipa po de o ho a penipa ba ko a de bia obetimi account se ma chere no a wugini di I say no ye far better that's right than say obedwendwene obetena fa ko na odwene sa wonni obi a o kan wa asam a chere no at least penipa ba ko onim say mostly wo mo ta attempt suicide ye be hye ho akonfo no ye wo mo a asam no hye wo mo so omunya obi anka nkyere no yes enunti na so hwe ya me first point no was to connect with other people yeah the more wone nkrofo edi nkita ho no na ensem bi wo ho no mo a onu omo di nkomo no omo kire awadwen no omo ahuna efire wo so but let me announce the presence of ye nyina ye papa ye prophet Kumchacha ye papa atena se papa wadaroma akwaba mejo so menia papa wadaroma ba bia free baboko dear awurade adom nyame adom de obeye na koa na waye no ye da nyankopon ase ebusuanya papa Kumchacha meka se
ye papa bekensa ena no penti e bedi nkomo pa na ye papa wa hai wo beboa yan with a topic no ene adesua yesu ane firi se nyankopon e de edom ne mpempem agu wonom na asese asofo mpanimfo eno nti no waye ohwesofo eno waye ohwefo idie se bi enwan no a egu ne nase no womo ehye na se ye bedi enkomo enti abusua ye to ya desua no eso a mesra wada se wote ho na se bia niema adwendwe ne ye bebre na se ebe hawo a try se wo ye bibi try se wo ye bibi a ebetimi ayi wo adwen efra adwendwe no eso meda se me pa cha wo ye wonsunsanso opi no a se nipa wo adwene wonya mental health issues no a ensunsanso wo so ani bi eye one tortuous thinking se wo dwen kura no a entise so asa wadwene abubu kef sa aboatati a wohwehwe aduane wadwendwe no a movie in a zigzag manner ekobenkum na ekonifa you can't think straight eno ntimesrewo se wo tie mi anopa yi a afutuo kakra ene se ade afa wadwene mu de eno nim se nipa wadwene te se car engine etoche mapanipadua no useless eno ntimesrewo papa na mesrewo mamemfa we nsi so pain na afei eniema ebetimi adadie se Obia ubehu ne se bia wo adwene mu haw muntie miye 7 physical symptoms or 7 physical characteristics of mental illness Obia wo adwene mu haw eniema mako enso bi etumi adadi ema wo hunu tie miye we no scientifically proven the din kan ene say 1 use of recreational drugs or alcohol obi wo hono mu a adeachin enubone na ni de akire na adwe de akire na brabo nyina ye nubone anase ensaden alcohol science for prove say obi a wo engage no ho into saaniama no wo wadwene mu hawo Ghana fo ntie miye de to so mienu avoiding social situations said the bidin ka kire mu obi wo hono mu a ba bia edom wo wonko ho ye kwa yiye wonko bi aso dem no ono kwa kwose kona sofo pani wa hanti no obetima kire niema bi ase pa ubo sa aso dem ye boy ensema wo mobi ono nko no wo kona wakọ no ho always the person is in isolation say nipa no mu hu ne say bibi kakra ha no nti nipa eme no emayen de etoso eye miensa eye change in sex drive awarefo ne mu amo twempena no kane na wonim sane wo ho kane no ne mpamu agudie sitie enei wo ben krampo ana ne bu yefu ana me de mabre ana mayesei fine obre wo ho na emom no se ekoso cha hunu se wo partner no there is a problem mentally be an problem wo ho wo na adwenem na mo anya botre de etoso nan difficulty perceiving reality, including having delusions and hallucinations. Hwe wo bi wo ho no mo a na adwene mu ohu ade a wo behunu bia wagidi ade a wo feel bia nso wagidi ade a nani betwa so bia no na adwene mu o believe say sa ade no it exists na odi akiri san krofo no ade a obi anim sa anya no kore wono nko agidi say eye no kore se mo ne san krofo no tia we no medically it is proven say san krofo no wono mo ewo mental issues na mo nya botere e de ama san krofo no de etoso miensa excessive worrying or fear. Hwe obi wo hono mo a problem no a obi a dwene ho a obi a gyan no wono nko atime dwene ho afe excessive worrying asem timi ha no kwachiri ni wura mfi asem ebe ha no san na edi ne nya na epra no within but one kan ana se eyehu so a ehu no ano oden wo hu se bi akokọ kra mpo ahwe a wo betwa ahwe. So excessive fear obi ase wo srade broso obi a asem ha ne broso say nipa no mentally it is medically proven say nipa no and it is scientifically proven say san krofo no adwene how kakra e wo ho dieto so enso na media wie no was say fatigue or sleeping problems say nipa no anadwo obi adam no nko na ni guso say wo adwene de na nani eko benkum na eko nifa utim puso no kwa minti wona
osem de ho masa ba bia ma adwen nam kura no anadwo fa go biara no kofie na wo dwene san nkrofo no wada ho no mu a wobeka sa ne sum ye mu bon no nani ntimi nkum nani guso wo se anadwo no ase wo numusuo ase wo bunsuo bi kura timi fa praye pra anadwo ne no kre wo se bema anadwo fa na ireda ho no afa nema na wo to ade amakwadwuma ntem anadwo 2 am o to nema na wona wo kire sasaboro nsam ade sa nema ho anyina no eye nema ade se sa nipa no wo adwene mu hawo na dia medi ewie no ma mehwe mental health data in Ghana me nkwachiri bebre me hyase every 2021 me pacha according to Ghana Health Service 2021 enipa maako empimu nsia muntie miye o enipa maako empimu nsia yenyaa on record say wono mo wadwene mu hawo no kwadwo sanipa maako empimu nsia no na wo mo sa ye epileptic patients Obia wo etwere sankrofo no about 90% wonom e wadwene mu hawo. This is the data from 2021. Was it was reported that over 6,000 people having mental health issues were epileptic patients. Enti wamu se bi etwere no epilepsy no. Wamu ta wadwene mu problem. Yeah, that's right. Inti abusuafo no ebemben wamu a wamu men wamu yie. Na number of mental health staff were ewo han both private and government no as at 2024 years down the line no na wamu ye psychologist wo kan wamu a ebi abeka so makosu ya de akwaje ntete e wa adwene mu hawo ne se de besi asa yade no a as at 2020 na Ghana ha no psychologist ye were clinical psychologist e wo ho ade ye psychologist en kasa so wo ho psychologist no as at 2020 na the whole Ghana wonom ye 244 ana other medical doctors bia se wo wadwene mu hawo na se bia ye refer wa se ko hu doctor we no as at the year 2020 na the whole Ghana both private and government no na wonom eye 49 ana ye was psychiatrists womo ase bi womo hwe se bi yenuanom abodamfo ne ade no wonom so na omo ye 39 as at 2020 29 39 ana ye wo clinical psychologist na womo so eye 35 inji me ba omo problem na adwene mu yare na ebi me epileptic no 6,000 yes inji so me 6,000 any the number of doctors them any the number we na just Ghana no ye wo doctor mental health issues ratio no ye wo problem deficiency and so your problem yes there is a problem enti na mamenka we ensi so me wo address na me ye adwuma wo OKCFM me ne Ghana sinitwani a ye de papa be wuram sesi a enti me so se papa Enquires kwadwo kofi emra na me wo OKCFM no I had the opportunity to join Kwakumenu Ghana sinitwani Kwakumenu ba bia wo bia no metia wo Ibrahim ze wa ko US I see nani nka Ghana nani nka ha de odi a kire obewe talk when him say that was the first day I me Kwakumenu shefo any chinchine trying any some few actors and actresses in Kumawood many one mo ehia ewo adweso Willing Way Foundation Ghana baby a yenua konfo kwa dan ye de ne koto ye no ye frɛ ho no mo Willing Way Foundation Ghana chief executive officer ne frɛ no Lydia Abena Manu enu amene no edi nkomo na esesa nkene nkoba fie ha but na wose wodi dwuma bi wo hin Kumase so eda ebenya akwanya foforo se de Roma de ama yene no ye ne ye mame Lydia Abena Manu betima edi nkomo wono ne foundation ye Willing Way Foundation Ghana ho na wo konfo kwa de no yeden na oda enti mi ankasa ye ko ye no ye wo wono mu a ye yi yen kire wo mu a ye yi wo mu so kire yen but ye nua konfo kwa de because of say na ye public figure nti no ya ma wa ama bonten what you say so edro sa amre say ya mo amonsam wo bie no try to help one more wadwene mu ha no mo awonom send 2018
many kwakuma no chef ne chinchina twan ye koye bie ewo Willing Way Foundation Ghana no enti ye best say na da pon da say no mommy enka kai say Bible say de wo ma ohiani ene wo bia woni bie no won na nyame esra no ono ni Kristo ni kofi yes anetie adwumu how bebre na nipa no bebre na iskasem. That's right. Enti ebusuya at this point no let me cross over na yem papa yen sofo prophet kum chacha atnase watnase wo de honhom na esane enti Nyankopɔn so nsane na yensua de anope Nyankopɔn nsane na omra meye na dwuma wobra ye ne yem papa prophet kum chacha eba bedi nkoboy me pa chobra Facebook no so na bema yem papa akwaba emma ye firi se ye papa ti hoi wakwa se connected ho ba pa ne ho na pa ye ntanya no na enso efie ha de wose da bi nantwie ene nantwinuma ane nante papa asomdwe nka ho mejoso minia papa baby afri baboko de nyame adom ma meni kanchia watiefo nyina na men kase nyame inshira wo na minchia osofo Kennedy Afrepoku a ye frɛ ne titimre mu Kennedy baby owo bia onyame inshira no na nyame ncheche ne wure na onka ne ho osofo Kennedy ewiase ade ba ko a eya eye enawuo ajawuo eyelewuo ebawuo enawuo ajawuo eyelewuo ebawuo sofo Kennedy Afrepoku na yele frimu ya ne wife awo dono pa one ne wo ma be ye miensa oba no eja no wokọ ya eti ba bia titimrem sofo Kennedy Afrepoku ewo bia no anopai twedi amponyame hyiraw na nyame enchechele owure na nyame enka ho sofo Kennedy Afrepoku na memfa kwan so nso na mensanchia sofo ba ko nso aye frɛ no osofo uche ewreke boahin sofo baby a wo bia sofo uche nyame hyiraw menim sɛ nyame ya adomo a ewo program no baso November on the 4th to on the 10th November a powerful and dynamic program ebaso aye one osofo pani Reverend Dr. Isaac Owusubempa ena eye na baby a show no eba no eye North Legon eye baby we ya pizza dan nechi ena nyame boa on the 4th to on the 10th November jumadi no eba so nti sofo uchi Nyankopon hyira ne nyame nyokese on se show we asofo tie pa nti no ya me ba na me chiechia won di chat wo ba ko eye Reverend Dr. Michael Buadi Nyameche Reverend Dr. Michael Buadi Nyameche our da solikese eye the Makers Chapel International I wa atomic police station ne down wa ono so a start program kase pa wiki mu nyina eto aso eye nwumre eye nunsie bia ena program no start nunsia nwumre bia ena start ntino the Makers Chapel International eye Reverend Dr. Michael Buadi Nyameche papa baby a obi a wawnia osofukum chacha bichiaw senior medase papa yenso yadase papa enti mesra oba yen Facebook no eso a Anidaso Wɔhɔ Obia morning show is loud and clear DLFM 106.9 ubetimi ede wo message ni nyina afa ho aba papa nso atena se yi wati we waya ma ho ye working Bible ye ba bedi enkomo papa ena ye daponda ewiase nyina yesi ho no mo a ye de ekakai adwuni mu hawo na mpanifo yi sa da esi ho no ene eye exactly 32 years papa yenim se enipa e wasase so yi emofa kese no a egum nan ase se asofo ene ahwefo se the Bible eka no papa se enipa ewo problem a obefiri mu no yen papa no mo asofo ana Bible asori na dwuma ese so ye ene de wahen fi se nipa na adwuna nsisi so a asori ba kura ba ye den na se bi obodamfo nso menye sure se ye be ma ne kwankra mu awura so dem se bi enti asori ba dwemu beda ho no mo a
wɔsɔfoɔ ɛwɔ adwumayɛ asɔre wɔ adwumayɛ ɛna kɔyɛ mental health day no anaasɛ world mental health day no papa asɔfoɔ mu twaka ɛwɔ mu ɛne sɛn wadaroma mɛda wase deɛ di kan na asɛm a wabɔ so yi no ɛyɛ asɛm kɛseɛ ɛma Ghana ɛne ewiase nyina na nsɛm mo mene doctor ni bi kasaeɛ na ɔkan biribi sɛ sɛ wodi nipa 10 biara gyina wa nipa edu 10 biara gyina wa baako anamie no ɛwɔ adwe mu yadeɛ yes sɛ wodi nipa 10 biara gyina wa ada baako anamie no ɛwɔ adwe mu yadeɛ ɛna adwe mu yadeɛ no mɛba deɛ obisaeɛ no so adwe mu yadeɛ no nkasa no yɛwɔ bi ɔwɔ a ɛnkane a na memiso a na meyɛ akɔdaa no ɛna ne yɛhu biribi sɛ ebi a yɛkura ase ne adeɛ wobɛhu sɛ yɛso obi ɛwɔ adwe mu yadeɛ a na wabɔ naked na waworɔ ne ho ɔyɛ ɔbaa na wabɔ naked ɔyɛ bɛrima na wabɔ naked na ɔtoto boɔ by on sɛ nnɛ no wiase no ɛnsesa yɛaba bebree yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a wohyia na wɔhyɛ coat up and down a wadresse a wabɔ tie nanso na wadwe mu yadeɛ saa bebree kwa yɛwɔ nkurɔfoɔ wohyia ɔbaa bi a wadresse ama ne wɔyɛ fɛfɛɛfɛ decent nanso ɔkɔ a ɔba no na wadwe mu yadeɛ na yɛmbisa sɛ saa nneɛma no nyinaa kɔraa no yɛ a na firifiri he na ɛba ya ebi fa awadeɛ mu ebi fa abusua mu ebi fa namfuo mu ebi fa adwuma mu wɔn sɛ awadeɛ mu deɛ no yɛwɔ ɔbaa bi ɔwɔ a wɔne bɛrima bi atena ma bɛrima no wɔnyɛ ne mu gyidie de ne ho ato bɛrima no so ama wado bɛrima na boa bɛrima na eti bɛrima no kɔyi ne ma na bɛrima no yɛ nneɛma bi a na abɔ afa na adwene mu na ebi anya bipolar dementia high fever ɛne depression na ɔwɔnya na wɔn de nam wɔn saa no ɔmo naked but adwene no ɛnhyɛ de nsisi so physically wɔyɛ neat ne mu adwene mu no ayɛ thank you physical no wɔyɛ neat thank you but adwene mu no otumi yɛ nneɛma bi a otumi gyina wɔ bisa wɔn sɛ eti sister yi ɛna eyi sei ba na adwene nsisi so saa na mmarima ni bi ɔn so a sabe ebi nso fa awadeɛ mu ebi fa adwuma mu wobɛhyia no wadresse kama sɛdeɛ sɔfo kum kyaakyɛ amete wei madresse kama that's right ba ebi a sɔfo kum kyaakyɛ wonnim deɛ ɛha me eti deɛ wɔm ne sɛ wokɔhyɛn no wobisa asɛsɛ nipa bi wɔ program saa asɔfo ananyɛ saa yes asɔfo asɔre no wɔn mu twaka wɔ mu ɛne sɛn yɛtwa ka wɔ mu ne sɛ yɛbɛboa sɛ nkorɔfoɔ no watema sɛ sɛ mmoa no nso no ya na edu baabi yɛnyɛ mpaebɔ nko a yɛwɔ deɛ mpaebɔ yɛ ya na da bi ya meka sɛ wɔn sɛ woyale na sɛ sɔfoɔ bɔ mpaeɛ ma wa ɛyɛ but yadeɛ bi ɔnom a ehia sɛ yɛde nipa ne bɛkɔ hospital na yɛde ne bɛfa medical sɛdeɛ bɛn ɔn sɛ sabi wo mo fanchame yenua funny face nansen yɛhwɛ nneɛma bi a na ɔyɛ wɔ social media ne ade a yɛn funny face yɛne funny face ayi adwuma wɔ TV bebree ne radio so no na yɛn wusi yenua no na ɔnte saa by otumi ba social media na sabi wo waworɔ ne to na wabɔ naked yes na ɔyɛ nneɛma bi yɛgyina social media me kasai ma many mpanifo bi di nkɔmɔ kasai nansen I think so on sign de ne call pantan asɛ ɛyɛmfa yɛti no yɛde nipa ne wura ayaresabea na yɛma no enuro da doctor fo hwɛ no no da asɔle no so no yɛdu ti ne sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛde aboa no ba entumi ma sɛ ne nyina nkɔ yɛ mpaebɔ yɛmfa nipa no enko ayaresabea
na yenhwe na asafo no so emfem paibo ene asafo no wo ska e wo bibi aye de bedi nechi ane ye de yedi nechi na awurade yedom na sabe mprediasa adwene to me begina yia na yewo efutuo ni nkyerɛkyerɛ bi ene kasa bi a yebetumi de akyerɛkyerɛ nipa na ye de ama no eti asole no your responsibility say sabe enipa bi yete saa no yan reject won ye beboa won na ye betwe won aba ye ho ne ye de afutuo ni nkyerɛkyerɛ ebema won ebra esefata ba papa said they was here mu fantastic but who ne say saa na ekoso wo name prempren e wo ye nyamesum mu bibia ni wiase abenya ne pepepe okay bibia is negative and positive that's right asofo ni bi bomodin ye papa it is ebi nya yen starting ye okay dabi ya na me kan Nigeria for brofo bi say your friend's sleep is your sleep Unyonko da no da yes DLFM Unyonko da ene woda eti wo se wunua bi kwa amane mu a na wunua bi kwa nsohwe mu a na okọ problem mu a ya nipa ema woni nye meni ewurisi da ewiase e wono ebre sesa ebre dane tam changes eti no yeso ko to se Unyonko abodwe se ehia na wasensuo adiesi wo de ho wonim da wo de ye behye that's right eti me de osofu kum cha America ne se nipa bi yete saa no ma yen reject won ena ma yen fa bibi nsusu na nsen a yenua ba fefefe moyisu eba ye ne ade na ma hu se asofo ni bi ni nipa bi etotobo bono na bonni ne bonni so aketua ne wadie ene nyame na atua ne ka ene nyame na adome no ena de be de ban yento ye boase na ewiase yade ya wo press miyenu bi owiase aname ensa nipa obetumi abo hu dua kan ho ntam sa won koda but obeti wani na oda ho ni yedi kan hospital okay sabi obi koda onyale nanso ade ya beche no awo beti nani na oda hospital ni yedi nsu asisi no so and prison media min ko prison da minim Obia obo ne wudi ase prison won ko bi da otuka okosi ni ma school eno ode ne ka ne ko bo pinfuo bi ku no asemu aba yeah ene ode prison was media prison min ko bi da mi hwe me wuye eno otuka okosi ni ma school sa oni licenses ka ne koranso road work ni insurance ni anyhow ene odi koku obi awanyem ene wo the prison eti unua bi kwa amane mu a yesusu ma wani nye na susu sere na ochira wonim de yebeto bible kra se de ye ne se wogina ho no wonhwe ye medase na wanhwe ase ene wanhwe ase eti wo how bia wo bi bekom no enye nipa no enye konkonte nipa ne se de bi ye de ne behu owi aso ya konkonte wonu so nye fridge mu a obehye that's right enye wo bi peso obeko prison enye obi peso obeyale enye obi peso obehunu amane enye obi pe eti eto obi na yesusu mu wani nye eto obi na yesusu di awurusi na ochena unim de yebeto eti yenua no mo a sabe onwa adwemu yade ne no on se kuromu wa ye wono me de yade mienu bi example okay I sabi obi a wobusuafo ana wobusuani bi ehun so wo HIV on person obekasa wo humpo stigmatization ni eyi na ma me da se eno ne stigmatization aja se mo na aja legon mo na ebi legon mama that is say ya rejecting no that's right ni eyi na ma adentia wanya yade HIV ni pempese ye beben no obi kura mpese wo beso ne nsa chia no ana obi mpese oni ni bedi nkomo kora ni eyi na ma aiso obi a wako prison awaba obi ahuna wo mpese oni ni bedi nkomo
ɛne no akasa koraa adan ya wakɔ prison aba but ewiase yɛ wɔ no mɛsɛ wo nyɔnko da no woda that's right amane bi a wo bi bekom a wonu ya bi bekom no wonim de yɛbɛto wonim de yɛbɛba wo so what am I say it will be kwa amane bi na obi kɔ nsohwem na obi kɔ ɔhaw bi ma ya to bo ase na susu bu nipa na ten na susu jeje no na wonim wo kyena dabi wonim kyena sɔfo obi a na wɔ Kenya mesɛm wɔ radio baako a ne yɛ preach wɔ so ɛna wan pastor bi wu yɛ sɔfo bi wu yɛ sɔfo ni wu yɛ na sɔfo ni begyina radio so preach na mo bɔne so aketua ɛne nyame kunkum mo bɔne so aketua ɛne nyame kunkum mo ɛna okotu Psalm 90 verse 10 Psalm 90 verse 10 no wɔse yɛmfi a yɛbɛdi yɛ 70 aboro so na yɛ 80 na sɔfo ni begyina wɔ ɛna nyame ɛne ɛwɔ hyira wa ɛsɛ wutwa 70 80 ɛna nɛ mu 50 years ni 60 ni adeɛ ɛna mo bɔne so aketua 1 year pɛpɛpɛ na sɔfo ni wuyɛ owuyɛ ni age na yɛ 45 DLFM 106.9 1 year ɛna sɔfo ni wuyɛ owuyɛ na ne age yɛ 45 wa hwɛ eti yemisa sɛ ɔno nso ne bɔne na aku eti ana ɔno nso ne bɔne na aku nana wɔn sɛ ɛnto wada that's right asantefoɔ quotation no ɛnto wada eti deɛ me sɔfo kum kyakya me kan sɛ problem bi a wo nua bi bekom no yɛ to bo ase susubu naten susu judge no ɛnyɛ ne bɔne so aketua na wɔnyɛ o na ewiase yɛ wɔ no biribi yɛtumi si ɛwɔ nipa abrabom eti yɛ nua no mo a ɔse ɛnɛ da no yɛ dɛn ɛnɛ yɛ world mental health day ɔmo a ɔmo adwene mu how no ɛnɛ da ewiase amansan ku batan ɔhwɛ apɔmuden soɔ world health organization ɛyi ɛsi hɔ sɛ yɛmfa nkae saa nkorɔfoɔ no wonim sɛ obi ɔkɔrɔ ɔkɔwo a na wo akyire kodo tumi nyɛ problem ɔnadwem I see yes ebi a wotumi lusu ne ba no 6.9 wapɛ ba ne bi a paapaapaapa wonya ɛna wawoɔ ɔwo wie yɛ ana akwadaa no afurum etumi fa da ntwem mu nyɛ sɛ wakɔdi bɔne bi dabi da ana wo bɔne so aketua na wonya no yɛnya aka dabi da ɛna wo bɔne so aketua yɛn nyinaa yɛte asase wie so no sɛ yɛ bɔne so aketua deɛ a Roman chapter 3 verse 23 DLFM Roman 3:23 Bible say yɛn nyinaa yɛ bɔne na onyame nanum onyama bɔyɛn yɛn nyinaa sɔfo kum kyakya meka ho that's right yɛn nyinaa yɛnyɛ perfect menua woka ho bi that's right hey Obia Roman chapter 3 ɛnyɛ Roman a ɔyɛ adwuma wɔ ha o Roman father baby a Obia Roman father me chia o ya me sharp Bible say yɛn nyinaa yɛ bɔne etina wɔsɛnkafoɔ etire nso nkyikyɛmu duo no Ecclesiastes 7:20 sɛ wɔni patri ni bie ni asase we so wɔyɛ bɔne a wɔnyɛ papa DLFM Isaiah 64 verse 6 wɔse yɛade tere ne kora te so onyame yɛnim ntomago that's right eti no kwa yɛ kɔba ɛne sɔle yɛ sɔle yɛ bi a yɛ kɔba de adeɛ no ɛyɛ adom that's right ɛnyɛ yɛ ahoɔfo ɛnyɛ yɛ papa yɛ ɛnyɛ yɛ nimdeɛ ɛnyɛ yɛ nyansa ɛnyɛ bibia ɛyɛ adom kɛkɛ ɛna Awurade de adom yɛn what am I say that's right ti Jesus ɛkyerɛ yɛ mpaebɔ bi sɛ yɛ sɔle a yɛ mmɔ sɛ mpaebɔ ne da bi yɛ a na me bɔ ne bɛyɛ 3 times so anaa 4 okay Matthew chapter 6 9 to 14 yɛbɔ mpa yɛ nkase yɛgya ɔwɔ soro wodin ho ntew wahene yɛ mmra deɛ ɔpɛ nyɛ wɔ asase so sɛdeɛ yɛ wɔ soro ma yɛ daa aduane ni fa yɛbɔ ne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde kyɛ ɔn a ɛde yɛn ka ɛmfa yɛn nkɔ nsɔhwɛ mu na yie fira amanneɛ mu don't put me to temptation that's right memfa yɛn nkɔ nsɔhwɛ mu na yie fira amanneɛ mu eti dabi yɛ ɔsɔfo kum kyakya me mpa ɛbɔ asɔfo me bɔ no nso bɔ bi yɛnua no mu a sɛbe ɔwɔnyɛ adwene mu yadeɛ ɛnyɛ adwene mu problem na wɔn nenam no ɛnyɛ ne pɛ ɛnyɛ deɛ wɔpɛ no sɛ sɛbe wɔbɛtɛ na wɔn ntoma ɛnyɛ deɛ wɔpɛ ɛne sɛ n'abrabɔ bɛyɛ saa ɛyɛ biribi na asie ɛna ama wɔnyɛ adwene no mu yadeɛ
eti yɛnka wɔn mɛn yɛn ho. That's right. Yɛnnɔ wɔn yɛmfa mpaebɔ ne wɔn akyi yɛnyɛ yɛafa mu de yɛbiaa yɛbɛtumi ayɛ ɛde aboa wɔn na wɔn nso no wɔn yɛyɛ nuanom ɔn no na wɔn te se yɛn a na ɛnɛ biribi nti ɛna ama biribi ayɛ biribi. Ɛyɛ biribi anama biribi ayɛ biribi asantefoɔ nwoma eti mmiɛnsa yi mu nan wɔsese biribi ankɔka papa a ɛnyɛ grɛdɛ. Yɛne prophet kum chacha ana ahyia no pɛ yɛ di nkɔmɔ ɛwohwɛ brɛ no asima no maako aduo no ensia apa nɔnwɔtwe ɛho. Nkɔmɔ a yɛdi nsɛmbisa pii wom afutuo pii wom baabi a wopɛ sɛ wode fa no wode brɛ no wɔ Facebook no so a mebusa yɛn papa wɔte ha deɛ wɔyɛ oguanhwɛfoɔ yɛn ne sɛ bi enwan no enti wɔhwɛ yɛn so yi wɔn mo wɔ asodie wɔ asɛdeɛ na papa ɛkasa no wɔ make very fine submission sɛ saa adwene mo ha no obi fa no wadwumam obi fa no wawadeem obi fa no wɔ na nyɔnkofam mu ani adeɛ papa manya question ɛwɔ ha Ebenezer Kofi Bonso ɛwɔ Agboba ana wɔse papa wɔnim obi a wɔn pɛ sɛ obɛbɔ ne din wɔse enipa no wɔkɔ asɔre na ɔyɛ ɔdefoɔ nanso sɔfoɔ a ɔkɔ som yɛ wɔ ne naseɛ no amennɛ nipa na nya adwene mo ha ofiri sɛ Nadwapadeɛ nyinaa no sɔfoɔ de all in the name of Jesus agye ne nyinaa firi ne nsɛm papa woyɛ sɔfoɔ de mame musa wo yɛwɔ nkyerɛkyerɛ a ɛtima obi nya adwenem ha wɔ asɔ dɛm DLFM 106.9 bibia wo wiase no yɛwɔ ne negative ɛne ɛwɔ ne positive ɛne ɛwɔ ne positive. Okay. Sabe sɛdeɛ wɔde message na aba sɛ sɔfoɔ na gye n'adwapadeɛ that is onye sɔfoɔ ɔyɛ korɔmfoɔ yɛ criminal. Sir. Debbie. Ana wa saw them. Oh. Say yes asuafoɔ no Judas be frem. Okay. Baby ani pa 12 be hia bia there is one Judas. Okay. Sa wo de aprosifoɔ 12 gyina wa. Judas wom. Ya wa aprosifoɔ asum nyame bɔ mpae pa. Me papa deputy IGP. Okay. COP Christian Tete Yohono. COP Christian Tete Yohono. So kono bompaya na obompaya ena me papa baako your friend commander aka ona na first wo MTTD. Okay. Akra me wa prosifo mpanifo ni prosifo bebre mpai bo pa enye easy but wo be hu se baako bi akofrefra service nim enkatebone no asenkwan ukọ adwuma biam a teacher foom e doctor foom soldier foom media adwuma mo ye journalist adwuma ya nya kwa thank you sa na to da bi asofo bi atomi be wure nyam adwuma ma na so disgrace nyame adwuma no da asofo de yesebe den na utumi kasa wadwa pade ekuta nyame kasa kire me se fama me oka nyame se fama me odan ni nyame se fama me Debbie, nyame kasa. Nyame wonya mo DVL. Debbie. Sa oni pana ne free na kuma mu. Sa ne ye wasofo bebre ono man krofo tumi to ka ache wo. That's right. On wadwuma pa. Ebi tumi mu mfie on wadwuma pa. Ba se wo fa epo boso. Ani ani breso, adi nyame din abehye wo no. Debbie. Eti bi a woni pa no, wa bre pa no odi yenya na dwapade no. Na wa fa bukata so sei. Na free ne nsa ebetumi abo afa na dwem ai ebetumi abo afa nti me ngine chine okay bibia is possible wi ase ai eti adwemu yade ende e fa baabi obi okoro tumi yi na different adwuma mu e wo bra nani na na ho so ono hwe fie hwe abusua e hwe ma ye yi na di obekọ adwuma ma na ama ne letter yesi boss say yentumi ne wonyi adwuma biem na adwen no atiafam be 2 years no onyi adwuma nye no waye basa ti ye wo kurom we be branya depression say depression be branya bi what I say eno wo de nam obi okura sadia medi kan oba bi yi na ma be ma bi yi na ma ena wode nam wi ase broken heart. When you say broken heart, a many penny dream yade. Sure. Will be to me 90 free cars or to me quatama. Madame for be 190 free cars or quacosumo. Hey, yes. Broken heart, no. I on 90 quacosumo 2 days no needing. That buffer no dream.
Say or baby you are my baby you are my Nina ma adwemu yade no etumi ma wonya bi. I see. Enye easy sa. Enye easy. Eti de wo mo anse yamwa won ye nyina yamwa. Say yam paibo, say ya na montuo bi, say ye kasa. Me ba na me be wuram na unua ne kasa. Ya wo obi o wiase a. Bible kura quotation ni o James chapter 5 wo. O kan 13 to 17 wo kura na. Wase ke yen keka ye bone nkyerɛkyerɛ ye ho. Ye ho. Na yenyi yen ka yen fom so nkyerɛkyerɛ ye ho. Ba ne nipa mu gidie no. Ai da bi ayela. Ntontimi nka wasam kura nkyerɛ nipa. Da bi ye won krofo bi owa ka problem no onam no. Na se so onye obi a obetumi ne na share problem no. Na wone ne sha. Da ka bi a nipa na ma na futuo. Ate so osofu kum cha me wo sei. Okay. Ka esese me wo problem bi a me share. Emma madam fu bi. Emma mi nua sofu bi o ya ma cho. Ba enenu nipa mu gidie na ayela. Ayela. Wo be sha wasama kire nipa ba akono. E de fo bre DLFM. Nyen kam obi ante. Kam obi ante preko. Yeah. Sa wo di nipa mako 20 gina wa. E betumi abase emu bi mienu pe. Emu mienu pe na bi a e betumi aju onwa di. Ehun se emu mienu we di e. Wo kan wasam kire no. Ya na di a wo kan wasam kire na e bi e betumi akura a emma bonten. By 18 ni ba ne de. Masa and what the ya announcement ya ankaye. Wo beti wani na obi ate. And nka ko ma ye publish ya na ankaye. Na nye na no me so obo ase. Sofo bi awade a wote ase ono maduro wi. Sofo. Ai. Say on komu a. Actually wo wie ya. On bie na yi the ordinary magum ya kan sempo. Na daka mu. Na daka mu ni ade na wa tro letter. De ntia wawu. Wanya obi ansa ama no. Anka na asama. Dabi. Once kraman ke nipa enye news. Nipa ka kraman enye news. News. Say so for what awade ase na wo bre. That ayi burofo ekura kan say psychological issues. Yes, any psychological trauma then. That's right. Na wo bre na wo hunu amane. Sabe wo da so le kese ya no. Wanya obi anka wa asama nkyere no. Dabi wo da so le kese ya no ko kan wasam na esese wo dwen wo yie. Abi nipa na wo ko ka wasam akyere no. No ni obi kodi nkomo. No obi nso no obi yedi nkomo. Enka nkyere obi a obi nso beka akyere obi. Sempene se enka nkyere obi a na ho adansefo ye de so. Thank you. Enka nkyere obi a no obi aka akyere obi. Sofo ne nso mpesa na asam beka abonten. Okay. Da obeti nani ana asam ne da abonten. Nti fede ne wo de afi na wo. Eti na most no asofo bebre kura wo issue. E wa awade mu. E wo problem ne ade wo fie. Ha no beka akyere. Wade ho ne wawu. Wanwu a wade ho ne wanya stroke. Mema ni bebre ni wade ho ne wanya stroke. Wan say e man na kula de sabe won to me di nkomo. E man no ebinom. Wan say man ni binum to me kasa. It wo adamfo mienu miensa wo be hye na asem no. Sade e man ni bi kasa no nye sa na mema ni bi e kasa. To ba bi owo betumi a hye na asem no wanya afutuo bi enya advice bi. Not the name, but Bema de untumi nka. Usentina asantifu quotation. Etire nso nchiche modu no. Onsi be me nso. Ba yen yesu gu yeyem. That's right. Me man yesu. Internal bleeding. What I say? Yesu gu yeyem. Ya mo na usu gu yeyem nyina na di BP braw. Na di o se braw. Na di yade ahodo stroke ni yade adwendwen. Be me nsu. O kwa wasama kyerɛ han ba anka o problem na se nipa bebre wo asase we so a onwa sha konfo anu madurawu edi wo ho bone a wo nye nipa pa bi na on sha onwa asama kyerɛ onwa ka on advice. Okay. But okoka no osuro okoka no eye ne fele sa obeka asam ni bewie no na eda bonten. I see. Eti no eneni pomu gidie no so fukum chacha me hu se ateko ayela. But ka wunya asem na bibi ha na ka wo hye ma wo bi a. Ya na to da bi ya wunya nyansafo bi enya obi o ya matured enya obi o wonim die
na ka wo hye wasem bi mana anka ya na etumi boa wo nipa mako pe but one hwe ya na ye bibi papa ye wo busua mu anase ye wo adwuma mu anai bia ekuo bi a ye demu se nipa baako pe e wo adwene mu hawo na ya mpe hu nuagubere na eti nkensen a se nipa ne tim be ya adeso de ma omanmu ni nyina papa wo hwe na dwumadi a ye die yi a ehu de oboti sen e wo manmu se nipa ebedi niema bi so a e masa wo ha no wonkom no a wo hwe ehu de wurubo ene attention o man de amasa de we a etisen se metwase ya se de wubo na wo soro ana e wo fom yes etisen ai nipa betimi ada ne ho so se niema ba ko mienu miensa we menye na makonya adwene mu hawo no ehu de wubo no tisen se ye create awareness no awareness ne yeden se eno ane de wubo no ha hey papa DLFM. de wubo no de yanyele ye homo okay one say said ya wo kan no ewiase wo no nipa baako ye chechele wo man okay eti na akwa America say na akwa abrochila nipa baako wu a onwo lusu nation ni nyina okay Ghana ha ene Africa pe ni yemu sade no sa o bu nipa sombo yeah and ye nipa so ya di nipa na chichiri kuro ni ya di nipa na ya de ye DLFM 106.9. etina America for kura na me pon wasem say obi kuta American passport no citizen wa America na oba Ghana ha na obenya problem o Ghana ha no ma ye wo bibi me wura fi mo friends sanction aseden sanction wo metumi de ato Ghana for ayi bi so a yeah sanction as ye twe aso hey nipa ba akopa okuta American passport awo ye citizen na wa ba kurom wa na wa bewu ana asema beto no na asema beto no o man ni nyina mawu me kai say UK mayo mienu bi abe 4 years ago takura de na oh no omoyira wo kumase no UK buy the one and bread Ghana buying because omo ade hie ni hia wo mo ba krom ha no mo de that be VIP bus timi to hokin kran ni pa system nyine o mu nyina wo so man nka ho hwe that be wo obi tumi kura kutu kwan Nigeria ne ehin fa no akwu kura obi anfa ho high never sure ukuta British passport American ni na wa ba na bibi ato masa jai that say na many papa bi di nkomo one guy bi wo ebrochile okay otaye video ano odin pa ano odin eden awo twampanifo pa ano odin ena mene man ni di nkomo na me ka na enkomodi ni man na mene ni di na me say woni pa we die ontumi magana wo na man say so fukum cha jai so kuta American passport obeba no a citizen or no do kromwa na obi de nsaka asemo aba what am I say eti o man na ye chechele no ni pop akon kan aka o man ni nyina but ye hu ni sa eti na man ye je da wubo ya wo bo sa radio station nyina media fo ene TV ene ade ye mo sa da wuro da ye nua no mo a onwa tochema ye nua no ma sabe adwene nkoyie no ya muwa won na ye nsentu wonfo bebre nsu firi ebi firi enubone wi nom ani koke anka me beba ho okay because eniema mako enson emeka nse wo mo abene wo apomudie kwan so de baaye no wo mo kire se the use of recreational drugs or alcohol enubone ene nsa nti papa obaso me papa yes one say obia moje eweye mo no obia we ni group obi dey AB anambwa yes ebi ye O positive ni ade to obi o wade na eti na wiase na enya aduane a memetumi edi sofukum chacha medi ebegeme no wo dia wan hwa enyo if say wo moja ni me moja enyepe to obi on mo a say buru tramo any wi
any cocaine is any man, any man in Nipedia. Obi Banum or Bananam wa, but or no any man in Nipedia or the big cocaine or pa, no when you are dreaming yadi. And so now for 70, sir, and down for 70. And I will say, you couldn't move on and Casaon. Euradiadum. Osofukum chacha me tu kwan bebre akwa brochire bebre we ebre bi nan se me ko UK ya na baby of rock curating na me ti pai me pa na madam fo amene nam no me kalen so me wura drugstore bi na me kope aduro na me nto because me ti pai me ye ko wono mo no broni no te drugstore wono ka se aduro na me to no so wontumi nyima me aje se me doctor yes. Medical reports. Yeah. Doctor Chlo. Chile said, do now, person out on a new moja and a fact, sir. Because one person. Thank you. But was that? Yeah, you couldn't move. Just will be to me, baby, a 200 pharmacy, eh? That Odu was a may pay, blue, volume 10. Near Yaman. May Petramo, near Yaman. May pay way, near Yaman. Abrochire na ntisa aduro na wo koto no doctor ntro ma wa untumi nkoto what am I say untumi nkoto ba ye kurumu wa no ya fo ne ma bia fofofo Obia timi be drugstore drugstore na waka pharmacy enye no pe Obia tumi ton aduane Obia etumi ton aduane sabe o fa cha me sabe Wako hospital doctor koda ka kire so HIV HIV na wo no wo de ton aduane wo twitwa gileni sika atwa no pen sika be atwa no so ebi o twitwa gileni na o twitwa bibi sika be twa no sika ntwa na sabe o moja ni bi akoka gileni no akoka we o kan so wo be wo horo edia ben by sabe Udu abrochira I think so be oton aduane bi anaban na mawo lances yes trese wo apomdia obetima to aduane thank you any yayo medical examination I just say sabi woni yade bia ebetima sai obi ebetumi asai obi a wo de ton aduane ba won say sabi ye kuromu a momo jansen ha efri jansen ya kodu ne jansen edwo so akope table esi ho na chini esi so otimi ton wache oton gobe oton emo eton wache eton fufuo eton bibia ana ya sanya drug peddlers ye wo Niger fo yo so mo hohoro akoma ho ana kaka into utimi hia na ba bia akora eso hohoro akoma no ahwe na apart from no kora wa hwe bia mo anom thank you propa yati kuro bi mo me say yati kuro bi mu pa that's it Nijafu a wokan won nua child fo asede a won ne wonam eto da bia wo hia na ne bag na ekuta no na ti say na o se me ton for guess yes ene edura be ma fa ne be ma be den be ma be ye kese na ye den lolly kwan wa yawo na wo hia wo na wo yi aduro ne ma na kwabra no so ato aduro no oto ye na e wona na wanu mienu no the aka coffee because opese eyesei masa e wo bra kromu wa ye wo food and drugs authority won wo djuma no won wo djuma eno no da ebrochire kuro ben pa na wo be koso a sa de we be si se wo be hia wo bi sebe mo fa nche me sebe wo se me ton kwate den de yaduro bag se ne ko ho da wo de ko no de ba na bag se ne ko no de ba ana brochire kuro ben na abekoso a obi di table si wo se me ha me ton aduane ana papa ade ba ko he kura ne se most of wo so mo ton se bi za kwate den de drug an dodo no akura mpo be ma nya dwuma ta na se bi okwatre kwa obeda fra me ntoma what's that kuro na temo no ade ba ko so fukum chacha me se me won se kuro no eyale what's that eti kuro we no ne yade no ebetumi ya yeye pa de a I said galamse ya ye kan wasem da bia de chinye bia galamse no I said dwaman ni jaye be ye den say because efie bia se bi wom say un say obi o de me nyusuma me mane nyina obi tumi jai koro no e jaye ani bre jai nkonkon san ba dwaman de untimi nyae ya na ni jaye no
Why you be out jobless? A demon nipa, a drama, a demon nipa. Galam say, yeah, solia. Sabi nano me call embassy be. Me call 2 nipa makoma kobe 3,000. Ewo embassy wo. Ye nyina solia, ye pe Germany ako, America, ye pe Dubai, ye pe UK, ye pe country bi ako. Sa wo hwe said ye enne abrochile obia sole wo pe wa akwa. Ena aborofo no ede won saase ni nyina tutu galamsey. Ena saase ni nyina sei. Ena won suwo nyina yeti setin. Daka wo be free anamakọ se wo kodi holiday. Dabi. Oko Germany. Uhun futuro ofom Germany. In futuro uhun bi da e ofom. Kone ko rade. Ko Dubai ko hwe. Ko Dubai na ko hade. Adenti ni yenye kuromu a. Yenye kuromu a. Yama China for China. The whole world on where do supply China. One kuta population by 1.6 billion population. That's right. China for population could also in the whole Africa. By China kurobe na abekoswa. Yes, will be etu galamsey. Anna papa, even according to a report where that said the whole world, or manya womutu sika kwakwa wo memo pa no China. Nanso wo munsuo ba ko pekura nsai. Na mmom timi firo because China ne wo mra say wo say nsuo a yenkun. But wonu watimi afire ho abese nsuo wo Ghana ye gya no. Dabio yedi na woni kurom wa na ye che Anshahwan ugbo ni din kura ade so bon hone Anshahwan ye che no yedi ne kokoto kura yedi ne be kokoto kura ye nya pani bi wo kurom wa si ye nya no ne yedi ne kokoto ni ye jeli na emfa hwe mra Ghana ye kwagi loan so a China for mfa mayen nti ye deport no na so ono ani nu ya Ghana ni de ye che wadam 10 years ono ani wo fa ase na wo kurom a I che no yaman of 10 years, 5 years, 20 years. I didn't go to Galam say, but China India, Yendi Portono. Yedi Portono, so I know as Alpha Quatica. When I just said, Yank as a security, no, and go ye. Papa Jana, Nafe, when a Ghana for an income. I was your prophet cum, Chacha, and an opay, and no airborne commono. Na Papa Wakwas, the Sebu, me who min cannon. Only you trying to be Anton to it, Papa to you trying to be Anton to it. Papa, who want to travel already? Aye. Or most want to travel already. But who the Mora? Now, there be some more than I would channel. It's not so. Grow a young Cassano. Dano me can send your baby, Saki, a tone be a year. Canton. Now, Obia and Yana dear. Now, baby will be a befa. Just so be she a child, the near say, was a me boom over. Sabe wabubu ni pa be 20 mawro o de apaso ba ko pe se apaso ba ko sabe de wo yade wabundi de wo wie kura woni alcohol ene ya ibi a wo de wo kura no achim aye ohia obi ape no asan de abubu wo so fa mawre bra ohia we ya nti wa buro chile kuro pen na be hunu sansem hunu yi na be hu sensem hunu say we your friend say or ton yade o or che yade ton yade. That's right. What I say because a day be I say one way bubu mawre no one yam akoma 100 na wo the whole Ghana na ye bu a day be on ye 100 na ye bu ba ku bia wo de ba ku bia mu ni pattern a day ni pattern a day a wa hwe yade na we medical de be ben e won teto Ebusia woni papa eni enkomo papa to yefo wosese obi wadwene mu hawo a mo ma yenyi ne to twene enema ba nipa ba ko mienu miensan bi wo hono mu a wo mo problem a na ye pampam wonom yenka o mata ye ho asofo wo twaka asorema wo twaka temamufo wo twaka wo man no so in general e wo twaka ene eye World Mental Health Day mieni nkomo papa e wa ha 0534 050199 0534 050199 0593 40 65 65. Good morning. Morning, Wafa appointment. Me Wafa say Mama Rahel Dodowa me hoya na so e. Boko me ya yo papa ku chacha papa. Na mi srani. Eyefu na papa we fi da stasi o tro na ku pon stra fa yefu no. Esra wo so Okogyeabour no Roma father. Na ku pon stra wo be
Mumma Festiano, Loma the Black is so we are Brabum. Yami Swamawati. Amen. Menso, made us say good morning. Yeah, Cramon, you have to say. Me pacho me who ya na unso eh. Boko. Yo, Otopos, Munkasafin. Maminti Otopos. I'm say, Kumichacha, Wakasa Bibri. Now, medium in prefer Bible, me say, Boniswa Kikia, and woo. Nya, Onyanko Padu Machadie, and the Dankwa. But the Casam can be said, and yeah, your bonny bin and Yame, Eddie Bay Kuye, no, my reference is so for me. As for the other, I'm born in the Kumun, I'm born in the name saying, I check and I saw for New Year. I just show Mugan, not as a rule, baby. But me the meaning prefer say, we are the part defending at your successful. Not so big dibony at Yamunia, and I'll be dibony at Tia and Kofua. Of course, about form, we are then Sabonino Diano, who bring us work at Tia. Now, couple mature, so Sabonino. Me pacho, okay, me pacho, Gnaso, Papa and Pacho. Pacho, what's a man can? The walk cannot ever, but the enemy may cannot say. And you will be yali bia, natural send a yadiano, a yaboni, and a amani yale. And then you be obe wubiano, and natural say, why you bonning a bonny swaki to ya? But the walk can walk, but maybe the anomacan negative and positive. Okay. Pacho, what am I say? I said, maybe be example, I will be any accident. Yea, the bonny swaki to ya, the bonny swaki to ya, bare, you will kurumwa. So for penny back, me respecting the power preaching em dead. Your friend Reverend is to do Anaba, yes. Last I check or cook crusade or nene ma a cook crusade and an mammy and son. A kunya lolly accident we ya. Yet to me case Sabe, Nebone, a yabone, Aquensiadio, Aquensiawo, Yadia. And you will be one so Sunday a walk and me swallow me just me flower so pepe will be one so and the bonnet and as my sir. Medas papa Tisinia papa actually mamma medasi and ye will be ana a year bonnet frisa ya wakwadane and they will win Takwadana bonnet ben or ye. So ye wa quenchia ewa brabum to Madaroma. Ye da say good morning. Good morning, Waka. We did this an after me friend. For chat and dance, man. I mean, you. Fine. I mean, slow. My papa, my palm, or yeah. They are more churches, they are fan one, no, said the Ramo Bono, a do all crown, say. Into your side, you know, you bet, yeah, said you try and one, I say, I say, a boss, I don't know, no, because I didn't know how they are, 7 pounds, so be I didn't know how. And near my baby, you are hard, they could take a he said, there. When my papa more Canada, yes, you are better, so near way, near to 3 hours for an answer. Oh, so be down, and I say, we know be batao, no how be crying on the night, and no babwa, and my say, how be crying, I was what to Nassau, into the more church, and there made us say, Papa, you better about an omuntu manefo, and a draw a nubone and san and me pacho muntu omufu ho ne betimi ahadwen. Good morning. Good morning. We did the self frame friend here. Una mi dindi o won go to make a free Breman Benin e Central Region. Breman Benin e Central Region. Martina just say wo ben Breman Sikuma Breman Brakwa Breman Jamra Breman Kokoso Fosu ansa. Na mi shira. Ma mentiu. Na me enda sa da ponda ke mi person bi say Ghana for ka ho. We are seeing that. And the Ghana can. Now, then you go a level. Ghana highway. Oh, chief. Ebiana, excuse me, Ebiana, or Yalufu being bound, or Yalufu being new area, or Yalufu being new if you are with him. Ghana, you go a level. Ghana, chief. Oh, the Meko Kakasono, Meda, yes, of Bokum Chatas. In Chachene, make a Sunday and now, I am a fan. The kind of be my swell speakers a crowd what my station can't matter the very free or no. And I say, how many years? Oh, a 10 to 15 years.
but on kind of kind of Mate. Papa das. In church. Okay. But my bagana dear, young Kayim, for quiet, Yes, so yeah, that's Papa. Good morning. Good morning, Over. Who did the son of me friend? Over great to have you. My means you're great to have it. Over a quanzo. Quantum of us. As they razaya, Mamma. Just a while, my man, Joa. Over many too much. Over a Anticonia, Utopia, the power. Just a Nadia, or matter forgets the power. Let me tell you now. Good morning. Morning, good. All right. Some me pass me feel W. Sir, there is a saying say many are mad. Nipa bebre na abodam na nso few are seen. Nipa bebre hihye siw to okrom ha. Wɔn wa adwen ho hawo. Number 1, eye mema wɔn bu wɔn yire eye wɔn like wɔn di wɔn yire like wɔn di wɔn dem. Yeah, that's right. Our Sadia no so nipa bebre. Number 2. A man be number a man be so edi wɔn krum dem na nsan wɔ baabi a wɔkye ne kunu to hɔ no mu twa ne ti ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ ba a wɔyɛ mo mpento ade gu ne kunu nkwam dada nkyene wɔn nyina nso adwene mu hawo. And number 2, eye nnemafo omo asiso omo ayeso omo mfa omo abrabo ma Kristo nti omo benom tramo for girls ene nasefo sande no so ewo ho nti eye ayenhwe no so nka number 3 amede ma asemi ekwa ewiye no over wonim say nkofo bebre ewo krom ha asofo binom ai ama ye di omo dem emotionally bibie mu because obi di no ho esi wo so obesom nyame nanso osofo bi ko dada no say oh ade we dey say oba na mi dware wo mboa no what you na me kire na say asa ni pare ni samana yes nkofo bebre brema mi dware mboa na bisa wo say nti wo osofo ka kire say brema mi dware mboa no wa dagya so no nti osofo no den pa na wo a osofo no be dware wa e betimi akọ nti sofo kum chacha me pe wa sempa sa ho no so sisuma yen yeah that's pray nipa di confusing etuto abusuye mu medas papa great we have good morning. Good morning. Me pacho udin ene ba bia free me free. Welcome pacho me di gifty. Me free Ashaiman. Gifty Ashaiman pacho ma minti o. Welcome me pacho me pesa no pede. Me bo osofukum chacha abaso. Oyo mi krum ni yin me fi atuma pega. Okay. Atuma pega. Me pacho. Okay. Ehona omo ya poto ewa na na. Me pacho da bi e wa ye nya poto e. Mo hono mo ya de. Emre na wo ho. Emre. Oh, okay. Mami ntie we atuma pega fo. Na. Oye sofu bia me de ne ho ho ame. That's right. Actually, o krom na se wanya sofu bi se ya e wo so to me de me aya me ka se nkofo me see me osofu kum ta to fi me krom ni fie ni yansi ye fie ya fa ne din kura kwaji konkonte broni ko wa fa se ho ni yenyi na kolasia ni edin I see. Okay. Nti me de ne ho ho ame ho church me ka se me na for se mu krom sofu be no betumi agina ne na mai quotation be 50 aka asem ho enti nyankopon hira no amen onya ne kasi e mi de on ko ade me de ne ho ho ame ho church yenyina yenyimbo mu meda se wa apeja nso ni onyam baby obeko bia oboni krom din chia ni krom apeja fo nyina sofu we o mpe na opeden sofu nyame hira wa ate amen yada se papa achima pegafo ana se emre galam se nti emre dwane good morning. Good morning. Me offer se beni. Me offer se. Bibia boko die. Oh mi kure na won so e. Boko mama mi fesi asere bu tajo. Mama ntie we. Me offer ya mi sira mo no pa. Amen. One papa na mi sira bebre. If we say Nama ekoso ni pa bra bemu. Enam sade to na ko fo di bu aten. Se bia bibinti
and I want to sana so yes. DLFM 106.9. Sanko phone no, say Sanko phone. No, the foot and I said, be a walk while you're the money panel. Na, yes, no moment, Ghana idea. I just say, only what as much with you, yes, that's what the BB. Think I mean, from no pay. Any foot on the Amaya, Yadamasi. Men so, Meda say, Papa, we are my last caller at this point. Good morning. How much, sir? Who did the self frame friend? The friend of Gideon, Berima, Asante. The patcho, Kaka American. Cha. DLFM 106.9. The teacher knew that. With me, I'm going to 42 a day. The teacher knew to me, kind of pan in your social. And I said, no, let's share with the kind. And I said, we need more power in the class. Master, and California, I own the back teacher. It is a bad to say. There be a Kawasam, Jan, or the Akari. Ye, and Komohadia Mope. Yay, Bema. Hello, Mamintio, Tequasam, so Jaubi and Como, Jai. Meda say, Papa, good morning. We are my last call on Yampong. Hello. Yes, sir. Martin. Made you so, Mira. We did this enough for me, friend. Yes, I'm Brian. So feel about it. Mamintio, Brian. Na, the echo to you, no. Ayana, attempts, yes, be a na eja ebinum ema titi binum ko how na mani ebimu ya bosso kra wa hadada ebije uhwe ne ekwozo asembia ebia woni wo yireti wo betu ne fu akata kire no akwan bebre so wontie enso sa kutam kro no a wo bekọ no ne ne nangofo no omo bo hu siri hehe na ubuja ne se na tia na wona ne tene na wona ne tisen eja Mumfa kwa mbiso na munka bi maye na nyoma bi koso me da se papa ebusuan yemfa afrefo no ebiem se mobeka ye a emra na me kyerɛkyerɛ nsɛm no meka sa eniema maako enso a edadi a ehunu se wobi ɛwɔ adwene mu haw no baako ɛyɛ excessive worrying obi wɔ hɔ no mu a asɛm timi ha no a ma obi atunufo a ne wura ntimi mfi da asam no hey obia betunofo wose wonyi mfiri ne mu da obi kura timi ka se wodi beko wum say nipa no monka hu no se wo wadwene mu yade the fact say one more naked ne nkyere se wanyare nti mo me no na monya ne kasa kire firi se asem bia no bible kura ka se ema yema esumo ma meto yabufuo so bet obi ho no mu a wanyade ene asem kitu obi o awade ase ewom ema ne timi gina bufuo tantan so kum wo mo yerenom Emane bi so timi gina bufuo tantan we so ekum wo mu krunom to the extent the cry say obi timi ka say na yira ye ne bone nti na yire ne ma wotwa da to mu ekun wo mu nyina esi ye kan news okrom ha mu tibi so I think say it's about time one obi entutu no hofo na ye hu ye ho say nye obi a wadress bia ana sebio wo pepepe say de papa kan ya no obi tight minim ni suit efe ni shoe efe nanso wabodam ewo ho papa wadaroma Ghana for akasa ye kwe last words medase nyame inshraw wadaroma mede me number tudwa okay na ubetumi afreme na yakasa edi enkomo baby a masole wo eye malam last stop udu malam last stop pa me kom dan bi ho me kom na chi pe bosofukum chacha din yensi sandboard akwala bechlo se eniye se won akwa sa peteshi ye mo hu dawru enwa gidin si ne heneke mo unim atena kurache DLFM 106.9 eti malam ya wa last stop wa mekom nachi ene ya wo fame number no ofra ene issue empaibo ho na mu die aye betumi aye e de aboa ye de beboa by da bi aya me ba ya na ya wo challenges bebre wa ha any radio ni TV aya meko enti ya me pese meka what the number to dwa ya no obi frɛ wa
me fie wure to me dan ka me ba school fees wanya bi amana na ne bu ofu na okasa etiawo na opesa okasa etiawo obi gidinya sabe biem enchesa sabe onti na mato sabe enchesa machine na di twesika no e wone ho. That's right. Yabo nipa bebre last year menyama bi ma ne so masen ema ye di nipa mako be ye 100 ena on be suya adwuma e wo ya solid dem ho one city kora wo biantua bi on be suya adwuma free o want to ya one city kora etie bia o frame na koyi ska e bia menya bi ma wo by me wo ekuo bia o bo nkrofo adwuma sa ope adwuma bi aye e te se company adwuma office adwuma restaurant adwuma anase ebi mpo a opesa wo ni obi tena fie ene ye won krofo efura burochile ba me krofo bebre won fura burochile ba obi owa na ope obi ne natena eni papa me sabe mato sabe ntina me to sabe ene me mo nkwasiafo obi me bo anyasafo na say obi beda ya so dem wo eni pamie no owo pe ba bi ada wo nya ba bi na me de won beto aso dem wo da ye no watase ye instruments e wi akọ owo wi aye power amp mixer fidia on tase koye ekobe 400 million obuano no yes onya ba bi na on ye nipa tu say nya ba bi no on pada omo pekro no na abo o pekro no e na abo by debia sofkum chacha me kasa nya anu nti ne ye beja papaye me pe young guy bi e maame bi ofra brochile bai e ma ne kotena ne nchen 2 days obuni dan eyi ni sika $2,000 edekoi odi adwane by ewiase papa e wo ho na bodefo wo ho etie bia upe obi ne natena a onipa ni fra kontu maba na wasom na ye adwuma ma na ma netu ya ka ana adwuma bi afa me number ne frɛ ana wo ye driver ni so na bi a wo peka e de aye adwuma e te se boat uber ene trotro ne ade a so frɛ so fukum chacha na frɛ me a ubenya emwa bi efre wo ni nyina ye wusuban ene sade ye wote it we a driver na pese unya car boat uber ene ade ye frɛ ne work campaign ne trotro ne taxi e bia family number ne bomoden ne frɛ. Okay papa wada ma answer na obo number no say bi enipa no wo outside Accra obetimi aboa no sa akwan no so owo akira won say ne no ade ba ko ne say wiase aye hu nti no se wo pesa obu obi a unnim no no wo akire se de wo kan ade se ode obi ba ye galanta. That's right. What you say? That's right. Because emwa me se meti wo no mabuo nkrofo pa na emu ebi koro no ene ebi se de ebi suban te pa wudi akira obi fra wo beka sa wonye sofo what you say because wo mwa no it wo beka sa na sofo pa na o kasa no o mpese obeboa be by yesi de wo aka Canada no osuro a no osuro hwe se bia wo di obi akomo obi se woni ne nya adwuma wo store na wa fa ni sika be 100 million no de adwane what you say eti enipa be wiase no ebi kura nyi nyankopon a wo baba akọworobo no yeah ebi nyi nyame a wo baba akọwia no but a papa for so ho and a papa for nan kasa no on tan nyamoa eti fa osofukum chacha number da frɛ we ye driver ni afrɛ me sa wo de wo pɛ obi fi atena na wo ye ni papa me wa burochilefo bebre frɛ me wo pɛ sa wo drive obi kura wa ye pani bi ana obi ofrɛ burochila ba pɛ sa wo drive on ne ade a frɛ me wa adwuma bebra me nkrofo bebre company adwuma ne restaurant ni adwuma bebre nyame hirawo eti no me number no papa mbacha number no 0542 51 another 51 28 0542 51 BM 28 aha it wo fra me ameso ne besie a woni osofo kum chacha be kasa e na wo fra na ma 0244 42 33 15 0244 42 33 15 say number me ni wo fra e besi osofo kum chacha me ameso eti ebra me sole no wo betumi afre me na ya bonkomo na ya kasa aha em say 054 no no offer a beba sisi a 0542 51
another 51 another 51 28 0542 0542 51 another 51 28 Menya nyame shira papa wada roma michia ni pa ba akona masole okay sofo Andy sofo Andy sofo Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa asole okay Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa baby a papa will be a nyame shira Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa baby a will be a nyame shira enemy chia wa wo ba osofo Andy wa ho brase ne said you bu nipa edo nipa ntino osofo Andy michiao pa wonu ya sofo kum chacha ne baby a will be a michiao e wo DLFM wa God bless you long life. Yenso yada se papa ebusuya sofo pani prophet kum chacha ananope yene no ebo empu ankwa noma DLFM 106.9. This is how it's done. Ebusha, you can check the time exactly 11 past 9 with some 37 seconds. And yawada October boss me there toss we do vision pioneer Juno and 9. This is where the time will permit us to draw the curtains down. Kofi Taylor the Miko Facebook no so me DJ Omarion Roman Father, thank you very much for the opportunity. By extension to the management of DLFM 1069. And then was off for Yaminipa Deacon Ernest Ameyao of Apostolic Church Olebu Jerusalem Assembly and your birthday. And until to you, Deacon Ernest Ameyao of the Apostolic Church Ghana Olebu Jerusalem Assembly. Where every DJ Omarion Papa Nyami Wenshrao DJ Omarion Ejina Asofuni nyina ani asafuni nyina nemu Omo si womo do papa said ane da Nyankopon tentasuo tu onum se woni womo enche. God bless you papa. So once again, happy birthday goes out to you, Deacon Ernest Ameyao, the Apostolic Church Olebu branch, Ablekuma Olebu, Jerusalem Assembly from DJ Omarion. God bless you, Papa. Papa Tarian so of Usisa Bontepe, Cronfo Bebem. Mia Metram Papa, yes, Sabonten, Mia Metram. Atade we ayiraje tu se nyame na ma ono anaje enu nti abusunya nyame won sra papa Ghana ni se o ma me akwanya without your support yentimi nro ha Okogyeabour is grateful. Metina mama Roman father, I keep saying the absence of Roman father mass servant ya wa ha me so so a fear sugar is happiness what you kurekurem beba. From now till 12 noon, it is nothing but good music and sweet talk. After that, the midday news bulletin will take over your space. And from 1 to 3, and then a Yawada compound session on DL hour by Nana Joasioki, Kwame Afuma Chidemohene, and sexy journalist. Between the hours of 13 o'clock GMT to 15 o'clock GMT, and from 15 o'clock GMT to 6 p.m. it's news. Bob about auntie a time by bonnie a time by 4. Okay, so not just and then you had a live commentary about Ghana for the senior most soccer team, the Black Stars of Ghana and in Sudan. Yeah, the baby one war Accra Sports Stadium. Oh, I say a World Cup and I say African Cup. One. I say
qualifies. Oh, okay. Enti nyame ya domo a nanadwo silky ebepon no miensa. Then ya the drum bajo tata sa nti ebo no na ye Ghana time. The senior most soccer team, the Black Stars of Ghana, having head-on encounter with their counterpart from Sudan, led by Ghanaian national Kwesi Appiah. Who is who? Medidi Okogyeabour Ocran, Mama Lumba Mechiao. Ejumera, Charles Kwadwofosu, living legend. Dada also Mechiao Papa, and to the manager, Dr. E.T. Akono. Erekwa, good morning. Hope all is fine. Nana Ama Inshira Mensa Silver Lady. Wo better papa no. Mama baby I will be a nyamin kan ho speedy recovery. Baby I be fine. Nyango point in Nedro Efri Samaria na nkan bons na saya de. Yesu ko baby na dom ne dos nti wodni sunsum the shadow. Esa ya de. Anope wotwadi ampo nyankro po kwa me ne doba ya showa Messiah ne sunsum nto so. Na nyame ya domu a Monday yenshia Silver Lady once again. Okogyeabour, we are out for now.